Asem Ketwakra, and Sutompo. I was your forces your yard numbi, general webbing, and all dancing or banner for Chromo how numbi cocoa, numbi pressure numbi. In fact, as I would be a baby true every honum, I'm a what me add the Hosiatica, a timid power to us in Trina, a Christian one. Maybe I told Nobia Oka, so do I need a promise her, baby, or FM one. Aha, a bear matter is a sordana. When Sabaka be a hope or sack heba, a woman up in Heba, Zoom, Mr. Heba, a woman, Anna Afe, what do I need at your tech FM? Eya councillor Ejakwa on sa ebetimi akabi ya no mafre ewa hmesom 0244 47 0067 0244 47 0067. Perfect series busabusa fa nwoma papa ne awia brei awofo ne hwefo amutie ye mama modin asem mo be hwe bi akira kwan de amankwada no wai Jesus na ka to brasa hwe ajatum se eye wo mo fitinazi kosi JHS say English language award our people history of Ghana RME computing creative art science maths ni nada fiti basic one kosi JHS class obane gina no yese wo kwa cheche ye be ni nyina bi e de ama dodo e mo foto to fi wade numeracy language and literacy OWAP creative art phonics computing client writing preschool books ahodo ni nada perfect books de no ananaka ni GS wato oboase wade atumwo JHS for books ahodo ni nyina bi e wo hɔ a ude uduro na cheche ma ni nyina obeyi de ama no ama akwada no bi sin so hwetwe no bibi atimi akoye de ama no kumase apoto de obeses one caso dance my first stop bowe momemu ba bia ye ton ma papa no bisa perfect series books ahoma de dwuma na 0243 299938 and 0540 755 465 na SHS online ya baba bedwa awofo na hwefo mu de ni o ye kanfo de amamo se ene ye de abafo na ba abafo kwaso na ye nam wiase enu ti wiase ye dan hono wada no hu bi wai akwada ni wie jeche sana no apa SHS online ni bi de amano no asase asuade a se ye mfie mienu mfie miensa na se mfie nan no eho je se ye programs ahodo ni nyina bi wo ho a akwada ne tena fie na osuade eye asomdwe mu de hia ye ne laptop ana fei ni internet a eguso enu ano no etu bibia mu nchiremu abomoden se wo mu website wo no shsonline.edu.gh anasa frempen for 0599 022 998 ofrepe obaje wo so ene awia brei ya no modi ahia ewo kase eso ayeme Trimoda hine nana kwasi wusu echan meniminu aba enoba afia aboajewa afensam no chiremu Asem Beba Dabi na nyabo omeade hye enyaba se anyase kan ne edi twam onya kuma ne edi wa se ja na emom ya no ya ne edi beka ento obi kan na sam osini pa kasa tie so antia Asem Beba Dabi eno na yaduru so no yamohwi na yafi ani entre asante achim obogu brichie ya eboye ewo hodom no abusuafo amanfo asu atwadwo bia besi ne omodwene ho a omote ase a enye yiye ne nyina ne sa bebe se ne nafu kakra entam nie ana asafo a ohodom a wo fra ne sa eye Savior Church emu mbabunu so obuko ehyiamu aba enkra kwantempon no so wa abra mo ba benya aka kwanhia remfo bi ma ekowi ase edipa mako edudum ya wonmo ya babunu omo hwesu omo so kra na omato na nanom ewonse ado ya na efunu ba dan ene wonko eye amnamu ena dai ena omo eye obusom okwa so nkoso kra edi ama safo ni nyina na onya adaje pa na wokọ eye obogu a ene obogu adane abutu samabutu ya tese enya Asem Ketwakra na yensentrenia obutu honom nyame ka akire wawade nto aso de ekwaso no otwamfodini no ede amayen nyame ka akire medasena mematiefo nyina akwaba Yaw Asante Achim South ewo Asante Mantemu na se do tu dwa no Asante Achim South mensi no dwada no yante asem de wabra na Savior Church Youth Ministry womo akọ enhyemu na womo bakakra ama womo etimi abedru na kwenhyente se etimi esi ya womo ka omutim ne tanka etimi ehyemu ma me no kasai nipa ne yemakomako edunson ene hire womo enkwa na emu no na yemensin kracho wa Asante Achim South one mo honorable mame Safua Apia etimi ebo anan
benada no ebehwe abusuafo ma wo mo ehwede ene mpanifo mu kan bi wo mu enso etimi ebepie mu ha no mu a wo mo de ya konsem etimi ema abusuafo ema bibia nso etimi ekoyi na numu no mensiri catch wo Asante Atom South wa no mo ejina eye Ashanti Regional Minister demu ene eye Ghana mampanyin John Dramani Mahama ene assembly no anemu eyi sika eye 15,000 Ghana cedis ede ebo abusia na enumu ne nya na tie se ene day a eye July bosomeda etwato wa fe eye 2025 mu no na wo mo behwe na eye yenuano mu a wo mo ehwe mo de hye na wo mo timi apa wo mo ekwade na mpa anokai na ubepie mu ewo bogu nishina eye bogu ko dua no nyina no ede adoba fo enkwada wo mpanyini o ade a wo hu a eye tuntum ne kokko bisie ene koben ene di ahim saa ma chese wonam bogu krodua obi e onima Asante Atom bogu bia nim se de kro no emu eye hye efa na ebranda no kra na eye dwada ewo bogu ha no chese wo ba bibia dadi jadifu aka wo mo ba mo buso ma wu se wo mo eba beton mo niema no chese kokko ani tuntum bisie ya na ehwe wo mo na ne wo bepie mu a eye areho anopa no aposifo a ewa Asante Atom South wa ebo mu moden ema omu yi aposifo bi fi se yehwe ni se bamunu to a ana se you wo mu ba ko ewu a se de ya na mebu no wo mo kita moto ne car no se de wo mu sibi ka no ne ade ne nti aposifo hwe se de ba ye ko tie nipa ye mpese be wie che no na obi nso ahye ne nkwa eto mu gina mi aye hwe se de ba ya wo mo de mu no efi eye motre eba emuseye no bibia beto so wano mo metimese na sumdwemu a yen kasa nipa dunsi a yesi o ne kowie ye ne biepra ana akwanhia foforo timi esi na me no kasa mpremprem die yade a wo mo bo amena datra kase pa obusua ne ye o madwense obia beto na daka eti anopa na dana eye awukude eti anopa ya bese no nsia ntamo no mo sase ebo amena no etimi no kasa idie nipa dunso no yade a wo mo etimi abese wo ma yeda so kra wa musie ha de ebo anan na yakopie mu na busua se eye asore ne hyehyeye no wo mo esie wi a wo matena fia no don hwere ba ko ana mienu na tese wo mo etimi asore so na bibia etimi akọ etutu ye tsa pepepe me no kasa idie yesie wo mo awie abusua ekwa akotena se ama eye adofo ne jamfo ebusuafo ne de wo mo ba ne kra no ansana na emu ne ba no wo mo koi because said na maame nom ne papa mema kra ntimi nkoba no ntum said na omusu ne ade adwoda na ekọ ho maame ba ko ana ne mamienu ana chese operation sam ye tina ye twa na wo ntimi nwubie ne mane mienu nyina aka ho a chese ba ko wie SSA wanya university mu kwan a wo se wo toto ne nioma ena na ba ko nso wo SS2 etiasa yaw na ade no kra na ema wo twa hweti na wo mo pese sade esibitie na wo hwe ne ba no na wo begira ho amia kata ne so sa na mu aya eti wo mo ehwe se busua ne de ka wo mo nkofie sade be ya ye mpese ye kata wo mo so na no so bibie tini esi eti eya adofo a wo mo wo bogu ani dwaso ne nkwanta yenam kwaso aye ko enti minim sanka enye kakra na yebedru one de because obi nyina ekwan ne ho ne ade no na yetimi apabusuafo ne bi na ye ne wo mo akasa anasa ade hye beja ye no yetimi ahwese ebenya bi ama ye ne wo mo abonkoma ma etiefo enso etimi atimi ntieguso yenya bi na mienu miensa ne eboa no ayebefre na emu oya wo hwe dom Emoya kachire emoya pa ne moya na wo ka ne sei no na abusuafo mommra Facebook tech 102.9 FM tech 102.9 FM number hwe madi so ade areho pa na obutu amna ne baako na chese edipa maako edunson ya wo mato nanan mo wonsia do no omunyina omodo omagumu ya wo mu esi ona no kwasem de ma me baako a sabia ku sebe nya de se aye no premier nu ama na wo de akura no sebe mpraduasa omayi ne ma miedu ka ho ya chese o mato nanan mo wonsia do ya na kase ana edi kan eba ye no na omo kire se edipa nu edunum na ewu na edipa dunum no de wa bra ehye nya akwanhia no amunum hodum a na wonmu ewu ye na afoforo
bi ebuka ho enti wohwɛ mu a ehyiamu a mokɔ ya obobɔ mbenya saa akwanhyia yi enipa edunson 17 ɛna ɔmato ananano ɛwɔ ensia do oba ɛyɛ Facebook no so a awusuafo ɔbɛhwɛ a krate baako wɔnya emfie no aduonu no 25 years Bafo Evans ɔno na ɔda hɔ no no ɛna 21 ɔno deɛ ɔyɛ ɔba Agnes Nyantachiwa ɛna mehu ɛyɛ obi a wɔnya emfie no aduonu 20 years Yaw Asante ɔno na ne maame no na mo ka sɛ ne nua ka ho na na mo ncheke emfa emaye ɛna ɛyɛ adutwunwa adusɛ ɔno so wɔ 20 years saa Ellen Pokua ɔno so wɔ 19 years ɛna Kwaku Japan so ɛna ɛda hɔ no no ɔno so mfie dunwɔtwe arɛho ɛna mahu obi a wanya baabi sɛ mfie no edunson na wanya Jennifer Apia ɔno so ɛna ɔda hɔ no ɛna Ban Eric ɔno so wanya mfie no dunson Sarah ɛna Jessica ɔno so wanya mfie no dunson adutwunwa Jessica ɔno so ɛna ɔda hɔ no no ɛna Mata Alale ɔno so wanya mfie no dunson saa ɔba ɛyɛ aseɛ hɔ no ma aseɛ hɔ deɛ producers ma edina anhyɛ da a baako anya dunson wɔn ɛda hɔ no ɔno ayɛ ɔba ɛna baako Wahenewa ɔno wanya ɛyɛ edunson ɛna ɛyɛ Osei Evans ɔno so ɛwɔ dunsia ɛna ɛyɛ Edmond Opoku so wɔ dunsia saara o arɛho bra Facebook na deɛ bra bɛhwɛ wani so adeɛ pa sɛ nipa yɛn sɛ hwe abusuafoɔ ɛna afi ɛyɛ Atibila Mary ɔno so wanya mfie no edunum ɛna Ban Afriye ɔno so wanya mfie no dunum saa nipa reho palanke toa ya yedim de nkomba be daakye enti ene dai ene dai wodu ani kyerɛ ɛyɛ Asante akyem obogu a ɛyɛ reho sam kase pa ene akwakoye ɛde tuntum nti na ɛyɛ wode tuntum ɛde ma ɔmanfo ya ɔwɔ empatem hɔ nom saa na owo be yɛ nipa bia na ɔmo de ne die abusua emo wurem pa kwasi abusuafo yanto akase ne so na rawesem ye bi ene ne saso bi asi ewadanse oboase eye isimensi no emu na oboase bro na ofa ne se pomposo ana yadui awosem ma hoso fro ba echa se prison officer bi ofa ne se constable Clement Jaban onu so kwakosia na kwanche o ya chese enti asie nim kwan bia so wo chep se na what motorbike ibi so no wo na dwuma na wodu asuo pomposo no ene ne obi nim de ba ye o oni moto ni nyina ensuo ni mu traw wonso ewo krade enkwantu menye sabrei Clement afri mu ya awosem beto odre ya mane boni simo pokwa fri ye drawia ma wato ye nkra sei ana okirem menua medase ma yenchia wo take adehye nyina awia breme piem ewo oboase da bia meka asem se wo nipa wonya bawiase a baabi obewu ada ene ebra wuwu no aduane a wodi ya ansampo na wakọ obofo nchen no eno eya se bisa kase pa ameno kase kopiem ewo oboase a awia brei adehye bi ediko gyan na abo wonyam eti ni so etwa adwadro bi da fom esu ne nyina ne se Constable Clement Jaban eya brante wonya mfinhia no makomako aduonu na 24 years na wo ye prison officer ewo adanse boase ehon wodi ne dwuma as a prison officer na asem nkyeremu nyina kyeremu se kopiem ewo oboase prison officer ye onye na ba bi kuro yi no wati oboase bro no from Asonkore enti ade chi a wodress free Asonkore efie na odani a kyerem ewo oboase central na okokọ na dwuma as a prison officer na nkran kyeremu se enra no pa bo se no num no ebra Constable Clement Jaban afri fie okro no ena se ne moto a wate so na wade ekro no wodi free ne hono no ebeti se kwan mu na sa asokwa janso no hono eye bridge ekwantia no ma bridge ne edaso enti obi nim se sa bridge na ahomachi na wade ekro no se bia na America no wade moto ni ene ne A2 ena se bia wate so na nanim pokum ena ekoba se obi wade moto no free bridge so a wade koto asuo pompunu mu de a obi ya entime nkyere na ompone de me yehunu ni se enkwala bia sa bre no na mo so free bridge na so mo na bridge ne so no nkoba mane se anopa ye twam ye hu se obi de nsuo mu a na ye hu ni pakro ene nkranti atiamu a omanfo nya nkrom gidi a ombehweye omba ye kohwe ni pakro na eye Constable Clement Jaban na ho tedin e de bigi wono ene se na wadansu woni ne moto arawo samne se emra mutimi ekoyi no na ne mama aso nyina apapai ena afi na no nso ahonho na enya asem ketu akra meno ka say approach for omo efri oboase ene befa amu na omo dia kopiem ewo oboase government hospital na asemu eyarho sam asiye no amanfo ho adwiri won pa sentine se Constable Clement Jaban we obi a wonyini kra eyade se woni ba ena wonwo yen so ena woni yere
one day sabi adechia ne dwumade no wodi as a prison officer no and wo ye ho adwuma and say ba mu wo etimi abefo no ko etimi ne obisa me a we eya rehosam asie wa danse boase prison officer onye mfinhye no aduonu nan wo kope bia bedi wo ko adwuma ne moto ote so no edna koto esuo pompomu a sese de waye onyankopon de me no ka say adokotafo gu so mo papa ya mu no Yamani boni Simon opokwa free and oto yankra free obuase ebesumye. Yakọ boku ani naleligu. Na ye nyina ye ni se bread ye asodue no aboku e wo hodom ya tese enya asem ketwa ema mpanimfo ye hyehye sasa de beye na o man kasa omodo wo hye bi beto omo so fi so makokro mache enti omode dantamra bi e de ato omo so ya bebe se ne na santem ni omo hye se ebo lo mienu awia upeu umpeu obeda ba force wa bra wani nkum ene obeda manato aso a ade kye anopa no nsia no aso na akọ adwuma so na mpanimfo trase asa kire mu aya hyehye fufuro bio se asa kamia se emu aya tintan dodo enti se de omode aba no nsia ekobo eye no nsia anopa ene anwumere enti efiri no nsia ko bia no ewo se woda wa na wankasa wogyegireje na yekọ eye ahoma no so yensentwere ni ya obutu honom eye Isaka Zabu na yene nakoba nkomo ne abusa se nyambiara sesei bokore ne mpatamu san ne ho esitie Isaka hello hene Isaka na bokode o ya me adamo ya ho ya nyina yene musa curfew ewo ho eno ada nchan so a asrafo aba begu hodom a omo hye sabaye na asomdue betimi aba twa emfodini nyina kire ye sesei san ena boko na deligu ane ne mpatamu esitie yo ya mefasa akwa we so achia otek tiefo awie yampa ya ni se boko samsam no sisi ade da bia koduru no ani enyan na yesu kire mpenfo se omonhwe na ade a ekoso no simple thing ne se law na enye adwuma omo enforce law na de asumdue beba na so memponifo eka hu se ebia omo mpese anase akwese suru bi anase yenimdi enti a omo ntimi ema law na enye adwuma na nansen yi no enipa omo wu obako ha se nam hinnie entokwa ekoso no yansam ketwa na afedie akwa duru senior high school so aboku senior high school omoko yi school akwara wo twere yebetimi akase next week ya yenko wo ne paper ase ene atwen ne efiri ne dormitory ebe bonu tuwo no osu yebe bonu tuwo kunu sanso na lerugo senior high school school for mienu omo free garu ememwa sa awidifo enso ewura omo dormitory atwen wo mo na abra omo su obi ani wa obeje wo mo omo boss school for mienu na ekun wo mo no eno na afede ebeye se attract national attention na obia eka boko ensamsam na ewo newsum na yebetimi akase his excellency John Dramani Mahama waka se yenwura 2 p.m. to 6 a.m. in the following morning wasade astra for 400 soldiers everybody yebetimi akase sisi ade akoye se anua brase kakra na anua brase no ya yenim se boko asem no eye ade a eye ahemfo entokwa asem na ne simple ne tietia ne se boko naba asigiri abogarago azokara second na wayo henpon ewo boko ase ya watena hinie no mbese over 40 years and still counting no wono na yiri one north east region wo eskene ya papa bi e friend se du abagre se wamra emba boko emedi boko fo so abra ohia wo kuro no sonso ho eno na kofa asasem ne baaye enna nke yenim se edia Ghana emra no nke beye adwuma ama omasiesi ama nenso baby ababe kwa koduru no nenso yebetimi akase sisi ade ya ye nim se asem no wo ye hempon kese a na ose tutu nsam akoye se wono so ama green light se asem ne de omo ya wie ano no mo ya wie no na ensamsam we esen bana ama amanfo wu a nkora ne school nkora omo school no sua de akoka omo na akoye se ya we hosem wo hanso yebetimi akase ebe 3 days ni asrafo no baaye no yebetimi akase ebia
command na omo commanders edema omo anasa futua omo dema asrafo no omo ba ye na nyesa because omo ba ye na akoye say government na ka so obi an seize fire na asrafo ba be law enforcement no ye betimi aka say careful 2 p.m. 2 no pombo around 1:30 no obi a woni fie 2 p.m. Abo akura wa abonten na waka se nipa nti ye diso saa na eno na akoba se enkasa no amanfo no na omu diso no edora yesa hu se Minister of Interior Honorable Mutakam Mubarak or sa de letter aba se 2 p.m. ne de sisia de ye be wura 6 p.m. in the evening na yame boa e chena 6 a.m. ne asa pie nti uba bakwa se ya betimi aka se situation ne tension na e wo ho ne de ewo ho kakra anu abrase kakra na anu abrase kakra ne yese ebia entokwa na jai underlining course na edentokwa na bae no enu no da wo ho no mo a ye bompa ye se we a temporary measure government ne dia bae ni se o ebetimi akalme death na another rising death na ekoso na nipa kunkum ne properties na more destroy day in day out no ebeba from abra yana na otumfo nso eti asem no so a wo ya amaye yo yada se isa ene wotirechire ma wodi amba nyame ya adoma anwumre ya besa so aba na wabo ye boko enkomo wai nyame wo hisa papa wonkra to ne mo hwam eye abusuafo isaka zabu ena mote ne nkan efiri eye boko ensensem se de osasum de frama eguso a eboba kakra bie adehye ekwan ware me hie kowie ewo abobo no heya ne brebe makwan mansem hodo ebobo no se Asem Beba Dabi kase ebo no yadini nyina da ebesie anuanom mienu na mote ye ne ewo eye emframa mu ye fra betirimu da hene nana kwase busu echam me nua ba enoba afia aboajewa akra de aka no ye wode apomode mapade enoane hepa plus mixture apomode mapade enoane hepa plus mixture Pehunia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya num bi no says a malaria morning nyina am ye nyina negative ade ho won ma wo ye hyper plus mixer no and wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia antipavi e support immune system no na plasmox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi and plasmox mixer wanom no e tu malaria na sekura anya sa ade ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hyper Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawa in Fiodum Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, when I walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equasi basic 6, English, a free basic 1, equasi junior high school, near Bana combined store, or Nina B, English, nom, animals, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver, into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crab to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look at dear, what tape one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school a here one more at to phone call put to a station and crying down so mine first stop and your mama beer yet don't talk books to beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hyper Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hyper Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share wo ye Hyper Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And the one so we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Helper Plus nyina. Apem for about more manufo. And kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist and herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem krato ya. Odofo, mama mi se wasem o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na hoodin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe osekodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua homoa, bo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma osentim yense twa se wo ma obane de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abua mo bani nya abutre sua de sene ono ape. Etosumie esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so te sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye de sua de ena enkankan ahohyeso. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne yia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adonu mubuhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyede ohweso Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Enkoso. Ninchire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden omo dia. Eni se ame no kasa no pɛi. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio. Pataya sɛde na ade akyɛ na ade asɔbi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma. Asikan enwonu tuturo onso omompa aba omoda subusua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu eni ma se nya sa no mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi eni ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo
papa nka wo mo efiri saa bre bro hwiri kopum bra odu obia bekọ no din baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia so 102.9 FM Asem Beba Dabi enso wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen medical sa de manager ni para na sa no no a che de mi we ni ma no ka no scan no etini ni na ni memoir no na san kan documents na memoir no ana mso ni ntini nko ohene ni etijira o ma TMT they to ensa e ko kwachi awo ohene no na oye no ya ma no ma ya ni na ma no ko ya ko sa allocation di power no nya o no aka sa me dan ta na be bottle so ma to ade na ma no mi Asem Beba Dabi na me to wo ho no 102.9 FM na oye what I say hina na Asem Beba Dabi yes ama wa Asante hima ni mo nti ha ho anka be kada lampoa koso na kada ka wo kano ka ba se Asem Beba Dabi threat na wa ye no kwa akra timi chiw so be kume o ya kwa sia na me wo ba san fo so ba tena kira na wo ti ase o tena o kan o bi ya ma bo ma pata kam na o to ba bi na wo ti pa bo da mana so time na ba no mo na me so ba so bo radio so me time me keep the camera me tell you what ya na so tu radio so jimi ya wo jimi wa wo ni wo ma wo ye no the twa wo time no wona ka so ni bi na na ka ta abo 12 ya so na o me sa dia me na ko ya dia ta ma wa ya na wo do yo ka ka abo 12 e be bo ba sia ta do bi na wo na o to woro ta do bi ya wate una me ta fa ni di una me fa ni di ta do bi ya Asem Beba Dabi 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi 102.9 FM ohene pa nkasa se menye sure se na yo ohene Okay, 102.9 FM. Asem Beba Dabi ya bie ya kan asem obi abeka asem ebisa wa sounds so your hene ana so ye onkomo ne be bo ye da sepa so ama na ye de kama nyame nhyira se panimu kasa se ya se panimu kasa se ya ye wi a ye be se enti enam usu eban sene ye wo hwe onioma te se Van Dam pepe enti na ma ye fra Van Dam enti mba cha Ghana Van Dam ni Ghana Van Dam na wo Van Dam yi na ade akwa oba so nti ojaya akwana asem de ba me so di matemo ana wani mo atwam wo honam asene wo be ye de ofia hu na mebuafu be ma woni me da te se me da asem ye da bi obu o se nka no public mo obi anti manim guase de na obi a wani nso ade de umuhwe de obi kura gold di so de ma wa gold no one wo da ayede te se metafre na siansa na me madi no na da nya oyere 102.9 FM metafre na siansa na madi no me obi a babaso ayeme na mnim se sa babaso na yewa te se mfie be se du na nkoi babaso ye yale be ya no da bia so di gumani ma se me bo pampers nyina me honam asene ensem bohu me bancha pesi na me wie na me oba do na keka se nyina kire hwe ensem akese a o ka kire mo edi esua o wa ha o mesi esua enti ono no entronko an ho twa me ba tepa o matoka mako 8 ni nyina obobo na hwehwe na maton ono nko dakam sisi ya mekase nko mama sum to me a nko no e de nsa besi ne bo say yes minie
sisi ade na esi kan sisi ana enti je aba nse o maame ene o papa ene o maame nua panyin aba Monday nyimwe no abefa oba no kra asenesi no ode cheme okay 102.9 FM na sia na eni ho na me pa oba na chode ne ko hospital o ma ye dai Monday na nyimwe na o ma befa o mo ba no by force action by force na nkene o mo ba ne pe e de o mo ba na kosie ama esi o jen kra na bo me so kitu ba kosie wo ko 2 years ama esi meeting ko enyo me so me electrical technician I say me am for frame kroma na me ye adwuma first na me ye bo meters by meters adwuma na bia na eba ena esi ama esi ama ho ya meeting me nkwa aseme no meeting enye sika nkwa adwuma ma bo jo 1.5 no esi mi saso da bia sa ti mi dia beta Krobea say me srew do me da 102.9 FM na ko sie dia papa ne ma me de omo de from the tin no mo time baby on person be say no de nya wo de oba na sie we kan wa 4 times ni no mo de ni sie na Krobea kan ba ko na mienu so e de sa na oba de nyansa be di machi to mo de me di o mo for my so oba no 102.9 FM so for me no oba no insa kan na Asem Beba Dabi bo me na mi ti o mo abla bo misrew the thing is even over me I promise Asem no obrodo ile jatabiribo Asem Beba Dabi Krobea nie nyame asema yentie akenka che babu sumiasie Onyame munya ko Asem Beba Dabi Ogunfuni jeri akon yo do man koma ne nyanko kwa mi asase wura ogumi nyame e no gura yensu kom onyame nyame e nya wa ne amen amonso mo we nyame e uto nsuo na abo awia wacha so nyame won ma epem ye eja do ma epem o e da sibre ye papa do ma epem o e ne nyanko pon ye won ma epem o Asem Beba Dabi 102.9 FM wacha so nyame won ma epem o oduma kuma nyame wosa yeye okay na wiai oduma nkoma nyame ayeye enka udin na wiai oduma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awiai momaye maye ho aha momaye ho akwaba momaye ho ye hiehyia aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye yawada ene ye bosome nsui ne da etoso aduasa kro ana ne de twa to kra ne
awia yi ya hia bio ende ye de Asem Beba Dabi dwumadi no se ba besum bio na dwumadi a ye die ye live ewo yen social media handles ne so awia wo be join yen wo be follow yen wo de comment betum na wa share ama wunuanu anya bi atie anya bi nso ahwe ebre kro na amu no ena wia yi wadwenkyire bi a wo no wo de betum ye be kind no live on radio ama obi biara nso anya bi atie na obi a nso anya bi ahwe ena wia yi se wokọ ententan ne so a yenuanu mo ewa ma hodo so onom nso monitor yen show no live awia be love radio fu ewo Spain Nyankopon enhira mo se mo monitor yen show no live ene wo ba United Kingdom man ni mu a mo Sahara radio so ewo UK man ni mu na mu tie yen sen hwe yen no odomankoma enya mo kese ene Brainy radio ene Amansan radio Abawa radio, Patmak radio, any GN radio. Onum nyina wo UK man ni mu ena wie wonom nso abode mu abiebiem ya adwumadie ni twagu enso wo mfidie ne so ena ye wo Kings radio enonso ni TV ewo Paris France abuchiman ni mu daache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America brichman mu ena wie wonum nyina nso abode na wabiebiem ya adwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apese makana nanie ena dei Krobea jata mene wahia ye ba besom na ya Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom ye se enenso ye ba bisuade enenso ye bekire yen ho nso ade ewa afidikase yi so awie ma badwafo atena se oba de achi ame wa ha obo akwaba ya eja akra mpom te say Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona menso me ho den sa ena wiei ya san hia bio ena ye bosomi nso ide twato echina eye bosomi foforo mu ne yesi foforo na se ngotwe ese ye ko de toso ngotwe ni mu hey 2025 gosh you know enche no nso ko jai kwa na nanso yesen ba besom ye ba besom sa ya kwa mo na me ho nanso ye da fofo na ya wo yeah nanso na enipa se afri dunum kura ko dunsia o asore na ya foro ye omugusu ena no ono kura wo omunyina omugbo munyina aye mass barrier e dia ma wonne na osha eye mabunu 17 19 20 hwe dia wanyini kura ye 25 years asore na gu dia wanyini kura ye 25 years ena oba ye Facebook ni YouTube ni so ene daso no dia wanyini kura ye 25 years 25 baako dabi fato so di nkan fa we na ato so mame me bobo age no e di akere mo 25 21 20 20 19 18 17 for nkwa ye 4 5 16 for 2 and 15 for 2 enti 25 baako 21 baako 20 mienu 19 baako 18 baako 17 9 enum 17 num 16 mienu and 15 mienu e de arehusem nie arehusem be nie onum na da so yi enti ohwe enkwada wofafui ya onum wo afidie yi so ya enkwada yi nyina ye nyame dia o onum nyina wu nene unim arehusem bra wonum bo amna no wonum bo ne tintin mu fa no to so na tie fo hwe bi me de se fa no to so na emrantie enia brenie bo amna no ne tintin mu ye bo amna no tintin enum na ye de sa nipa dodo enyina ebegu onipa wawi enye fe eya kai wawi eye onipa suwawie yo odasani awieye na form awieye enye de
show enei ena unim de asie ene ena unim de aba unim de akina de nam enkwadai enya asori adwuma no wono mkoi yutu adwuma ene wono mkoi yo anyanyambia no senka woko ena ebi obi behu beka kire ba ko maame se kwa mumayi kwei ono mumabie wu a menyi ni se enko obi be man ba akọ obi nim wo kina sem ene kwabenani woni agina hoi obi nim de ba besi kina obekwa akọbọ obi adamna ne minim obi a sabra yesusa enemre na saade ni wo bio ba te wo ho a ewo ho nkuru nketuam na obi awuo na sebe da ya de dawo danu aye kwa akosie no memene da no saa da na ne yebo amena ne yebo amena na ho sesei de asesa yebo amena to ho ansa na yede wakwa akosim enti ubehwe yetumi bo obi amena na ebia obi a ebi on ne di ne bone eje ne kra free ne nsam na odi nkin akwa akoyemu ade ato enka atete nente saa ne edi nkan odampamunu a na yesi dawuro so eno no eno nkoa ne kwan a yefa so bo saa dawuro no ono mu esi dawuro so no oboni tow emema ye frɛ mema ye nkwa mena so ye kwa mena so kire se obi da ho saa bre no ne wo the spirit of communal labor enemre saa spirit na wo hobio momienka enka tete no na na wo ho sese wo doni hobio enti saa spirit no ewu ye beya se communal labor ne ye beya se wo hene ankoje genioma anya na dwe se wo beye bibi di ahye emabunu no emfunumu amono mu aba omma enti anopetututu ni yesi dawuro so ye kwamena so ni yakobo hyehyehe ye bebo ya onuada sani wawie ye no ye nya bebo mena ni wie pe onipa da sani wawie ye no ye de wokọ obi a wakọ ba mena memene da na oba mena no ye kosie nipa ne baaye oba o se mi asa me nso me homfa me ode me homfa me ye de ne ekọ mango ase no ono nso akọ akowu okobo obi amena o ono nso awu obi bekọ akobo na mena enti saa na wi asete enti odasani eyesu awieye na nasro di obe wo kwabna badu asafo body osi awieye ne hia o United States of America osi akura Krobea awieye ne asem onipa dasani enye nne o enye nne ene die sa wo ho oden ene die utumi kotumi ba ene die mu ede hwe investment ya hodo a wo onua the trickery of our eye investment na wa yeri nyina atumi hye the trickery of sa eye krona no obi a woda fom na sebe wonni di ode hwe ne ho no onu nso tumi esore sa trickery of an eye no enu ne tumi ye sa ne oma ade we nyina enti onua da sani su ho okoto se we ya yade da wono mo na yede wono mo akogu amena mu ne asie woni omo de omokọ na we okoto se yade da unua eya usunu no suun so dabrem kai se dabi de ya yenwe ye be ya osa na no na me hwe mo kire video bi na sene ye di nipa ya bia ho ebi wo hodmo a ye de wo ma hyehyem mo kire man bia no abo ago kokoko ansa na wabie ka say this mo kire man is very respectful obu ade pa no awuram cheke omo si wei enei wo cheke obi o akina obi be cheke o sa na wi asete de odi be yi obi na ya adwen wo onua ye nimra nkaso o ye nimra nkaso ye ni why na susu isa Abraham ntaba Krobea Asante metna afidie su sei na mene nipadom edi nkita ho sei why na susu ye edrubre bi abna busa me se nana enti ensentro dwuma ye a wo se ubeye ebeye nie kire se na edi ni o mitumi kogina
minua no mfmfo bi ho ahaya saa kwa no sesei wa free fm ho kwa aburuchire oni Ghana ha kura bio sa me peni usukura maka wie se ma me script ni bi na me nso me mfa nkoye rehearsals ye pamete sa boa obi nim sa nipa kro na wo pamete sa boa no sa nipa kro na bra me ko se hwie so na mimi ko gina mu ho ni ye ka krobia wo se hwie so nya asem ketwa no ode wono nsu ni nipa ye na kwara afiri kumase ha no afre me pa me chew na krobia we dia wadama boa me de hye ne mame wanka be dey me hwe din am so panyini mame nkai wasem bi na kai krobia kroyie na me kai no o si ye fa cheme na mse me dia chew dada senka me mfanchewa enka akwada ne kura be bo udi se wonimu wona wo ye se nka me pamono na me dia chew nti me ji akwada na matete no sa akwada na me ji ne tete no mi kuma seba mi wasahwi Samson di ba kuma sahwi oso no oba be penipa dia ba be ye ne maturo no sa akwada ba ya na nipa ne de ne bra me ma me tete no oso wo pe oba abaya ne se nana Krobea mekumase ni bia me ma why because no feel very okay so casting news with me nipa ne so okay say na Krobea beba ne bema wa ba ye be fa Krobea ka ho enso Krobea ba ye no ene Krobea nie mo hu say ne scenario ni te aja kwa mi follow me mo hu scenario ni say ne te bia me kwa kope news script won ho pamo me no opam me te sa aboa no meme koni na mwa kokopie se hwie so ono nso de na kwada ebe frɛ be pa acha o ma me ka se me de acha na gye akwada na tete no sa akwada na meje ne tete no ena nipa bi free kumase be pɛ no na akwada ne se Krobea ma me so me ma senka wa nye sa papa na se wa nye sa papa na Bible se ye nye papa e ma yatanfo wo ye sa wo so jabu na tifi. Okay. Se wa nye sa papa na. Okay. Nka kuma se ba nka ebia nka amaso. E na wi Krobea asem ani. Oba de acha me. Akra. Krobea asem nie. Woni kasa. Woni kasa. Akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina. Nkoda ye a wo mafiri mu nso so ye ma wo maame mo mabusua nyina nso so yakọ. Na ye ma wo mo so dem fadui o mawu ewu ya. Kai mebre bi Roman for kwafo bi a omusu konya accident e bi atomo da ho tase na se e ho ba bi ma eno so omu wu ya tisenia ene ye huni nti yebema busuafo ni nyina yakọ na omusu am omu dem fadui ni asro otumfo nyankopon se omu ye mfumso bi kura no a onyankopon fa nche wo mu na wo mu edin a omo yes wo mo kọ asori adwuma no nyankopon nyina so na ompe baabi pa ema wo mu entie akra wasem a wodi be wie saa na etie ewiase ewiase enipa bi nam nipa bi so na ejidin nipa bi nam nipa bi so na yeye obi ni ho obeka na bakosem obeka se media ye wo meto hɔ a medadam hɔ a na meyeye wo nipa bi a ɛwɔ sɛ wo so nsa ana wo nipa bi a ɛwɔ sɛ wodi ho twitwiri no ansa na watumi abɛyɛ ne nyankopɔn aka afa wo no abam wo kɔ baabi sɛ wo kɔ akɔgye news dada ya kenka ya pipes ya yɛkɔto agu ɛno na ka akɔpɛyɛ ba sɛ nipa na ama wo kwan sɛ fa ne so ɛbɛyɛ ye anase bɛgidin opam ekoduru baabi sɛ nipa no ɛba sɛ ɔbɛpɛ wo nkyɛn mmoa wonso de wa ampam no ɛma wonso wo gye ɛma nam so ɛma akwadaa no bɛ shine o shine ye no sɛ na nam akwadaa no so ansa na wonso wa shine abakumase ɛhon de no wa shine na so obakumase na akwadaa no a ye de ne brɛ wo no sɛ wudi nipa no anu asɛm achi ɛna nka wa nye sɛ nipa na ntumu a nka bia nka saabire wo da so wo sahwi nka wa makumase enti na akwadaa no ehwehwe nhira wo ho na emom na wonso nhira bi so wa akwadaa no ho sure enipa bebre ba ye nkyɛn ye pam wo mo ya ne ewura fi sɛ ye nhira ne ye pam wo mo no
bia ne nyankopon nam sa nipa nte se obeboawo ama wo so wayeye ana se obi bia ahinta no adadi yen hye ne nso se ye obi ba ye nchen se ohia moa obi ba ye nchen se ye star obi ba ye nchen se empo ye obi a yen so ye hia ne ye ohia ye moa ye ma no sa akwanya no na bia ne nyame nam sa nipa ne so ebeyi wasan apie ebi ne nyame ye wo no enhira ne wo se wo je akwada no eno nso na ama abeyi kumase ni na ka bia nka woda so e wo sahwi so wo se ne wi asete enipa bebre aye wo si akwan so wo mo ano mu si wo mo kwan ebi to me saa so obi so me saa de me ko radio station ebi de me ko ma bia ne wo 3 hours senka onne me nya adwuma enipa ne se me nyinse nkwa de a onye me wo ne show ni so and I'm so a battle so I met me as a pa. I said no. No, I'm very pa. Why you me? And then if I fufro, a Jamie when he shows so I name it ye. In Sri Lanka, for Nina. No, then Yankupon in Sri Lanka, and now almost so, or be a quiet a month for being so far so. Made I see a bro, a way, and what dear Yusuf Islam Shashi, and ne Achibonka, me all the way from Bahrain. Ene wie osi akra ya Krobea Asante Allah omo ho ban wate na ya Krobea ya maamo piafu eburu Yankopon tonko so anya okese na onyi watamfo enwuachi ene Andrews enim yirenchi ene minuanom nsentrofo amwo sahwinyina no mechiachi amokrachi ono wo bia mu wono nso ensentro wo ho kofire nchi awie a very good afternoon. Many woman and a poppy wo. Ye Krobea say ya omo na neje. Bossman DH and was ya Krobea na wo to say Nyankopon ya dom me one day. Hot boy and was ya Krobea wo to say ya my happy birthday say nkoma wate. Na ye ya wada se cheduma se drobonfo ye nso ya wa ahoma ne so ye tie na ye hwew innocent kwadwo na wi Nyankopon hira pa wate kwadwo innocent mehu se won so wa ahoma so won so o ka kira manfo se mon hye mamunuanu munsu nya bi na Mary Cruz DH won so ba ahoma so o se Krobea jatanie akra ya Krobea Asante ya maamo piafu eburu na adwo abrago o se akra Krobea o hote se me hoye ama papa bi na o se akra ma ha o na wi ya nso ya to wa ahoma so o mama the great o se na pia ye tie ewo na na afia ku bidwom ho nana Yankopon hira wate onye ono abedwafo nyina kese na ontutu muanamo enso emfansi asafu fitemfo enso aba ahoma so eno ono wo kire sa akra ya Krobea Asante yensu eni o asafu fitemfo yensu ya wa ahoma so nana ya Krobea Asante yensu ye tio pa justice komla eno si asem we si Asante achem ne de nana Krobea anu ohio anu ohyepa Paraku estate esikafo krom ena abena doma papa bi enso won wo si akra Krobea na wiem ye nchiachi awe na ye mo no abedwafo nyina nso abaso ene mudwumadi a monso mudi ewekosei ena o si asuofiafo na Krobea ye mo ha bonye divider ena o si akra Krobea ye mo ha eburu na Krobea ne ye nso ya join no Godfred Stonji ena o si akra Krobea mechiao ka kire ja kwame se na wie me yada ne pa wate eburu odase mafia ena o si na Krobea wie dia you are looking too young makoyimiti me twa no me ho ayefe pa oba me ho nyefe ho ayefe ayefe ni bia beka ho ebi abeka ho fe dada me ho fe dada e bia beka ho dada ni na ho fe go di fufu ma bo abaso baba ko pe fufu na was bebe nu ago kakre obo abaso bo kakre ne ne o bo me dia ne me wu bi se ni nyina ka bo okay and now we are out of 4 years here be some na ene me wo owura bi e wo manim ha sa owura yi e yo owura minim nanim dada e wo fia oba o ka akrachi me ka nanim o ka nanim okay owura yi ena kakra ni abesi atwam kro oba yanim ha e wo afidie yi so na ba oba ye no ode asem bi ene ba yanim
ene mo amutie yɛn na mutie yɛn nsɛm paa na mo de yɛn nsɛm to mutrim paa no mongada wa ha mongada na mo mehwɛ saa boy mo mehwɛ no matie fo hwɛ no mongada na mo mehwɛ no mo mehwɛ krache no ewe afidie so mo mehwɛ no owura ni nie monka kai mo amutrim sɛ deɛn na mo de kai efa owura yi ho Priska Japama Priska City for momra mahu se maba osana na Krobea. God bless you for saving my life through your program Mate Priska emphasize da menyankopon momehwe krachi na monkai no momekai sa krachi na ansana mema moakai owura yi mema muntie asem ba ko mienu bi na momfankai no muntie ni yie oba wakwa awade de nye wo fa ne beka wasem nyina de ama wo ona okunu bebo wo no me pa chan wani nyina ho no me pa chan meni we se bonkum no kasagu we mu me pa cho bonkum no ho no ya ma esoda moja ana maso we se ne soso na de china moja fremu eba ade wo bo wasum sa no machesete wani so eje wan na mepacho mahase no kwana na obo wasubunkum no mepacho enku emu mepacho opeso otene njankotan asoni mu no ye wa ahoma bi wom pacho we de enkwala musu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni ma wu chese nkete pa no ye frɛ no njankotan trip ewo wasoni mu ho ese no opeso otene free ho enti wo bo wasoni mu saa no na waso we problem abam me ba chan eni muja nso ada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me ba chan odua nde otabo okay die di kan awure ya okasa ye frɛ ne Hana na Hana no one ne wofa ene ba ha na ni nyina kyerɛ sɛ krachi ya wo manim hayi ɔhye no eye ni kunu no usina sum ema na sum te ne matches eno ye baako mienu owura na boni dua na dua no eye ni kunu girlfriend ena bra ono aba ya ha na yareda ayaresabia mpaso ediefo makai sa asem no ena girl na eye ni kunu girlfriend ni kunu side chick no ebe yi ho ama ne se ukunu abo dua o enti side chick ena ekoyi ho ama wife say ukunu abodua sa girl no ene kan wi munsantie girl na no asem mienu kakle bia na ase niyem ahye no hwan yem ahye no me ba twomekunu kakle bia na ase niyem ahye no kakle bia na ase niyem ahye no ena ose sori na kojame na me nkonkɔgye ka ewo the next town ye ko na me ka chense me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akɔgye ena enye ka bia nso na wo kwa akɔgye de wo honom na wo pese wo kana wuntimi nkan ka fa kyerɛ me ena me kan asa che osi bibie ni honom na obisa me wodidi na me so me didi ena osi yankɔ na me nkɔtɔ drink ma na me se a adwuma ma nom drink saa ma ba fie nso amen san so ba nom drink na osi na yanko fufu bi hye hase na me nkɔtɔ bi mo ena yɛkɔɔ nto ɔtɛ ya na ma me na me to na me didi ena osi na me se ade na osi nkɔmɔ wɔ hɔ no ma me pese me no yɛ de edi ena me simiti o ena osi se wote se me no ba bia akwa akwanyema asem be na obede obeka na ase de na abeye ukunu na ebusa osase na obisa me se nto obisa me sa na mesere ana me si ye ne oba akolo de ene nka wowu nka me am so oba ne sa de na ko hospital ama doctor abo ne pane ama nyinse na ase ana so oba ne so ye de ewu na me kan se eche na o se ne me na oba bi nyim nto kan no na me si nti se pese menye de o so oba ne se wo oba adwuma mu hono oba hwa ye adwuma mu oba ono adwuma mu hono okay na wei eye bra eyire no hunu se ni kunu na kofa mpana mo miensa se wo yi number free me phone so e da ma ono no mpana no na se me nam ho no ma se me pese ne mpana no enka enfa me ho tinam da hospital mu ono ono ge ni nyina ba hospital mu obehwe me
And again be catch me say me kunu sumano e ma ne koto kosua miensa e ma oto ensa kan ho e ma ne de koduma na afunso mu ho na akwa akobɔ medua why na e ka sa asem me pa so me kunu mpana no wo yareda hospital no ena wo kunu mpana no a oni wo kunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no e be ka kire wo say dean yare na me yare no me kunu nim hu bi adenti me pa so me kunu so ka kire me say yare na me yare ona mama yare ba wono wan chilem ena ga ni chire mu chire wo say na ga ni be chire mu say me kunu so mana ko to kusua miensa di Asante kosi ana asa abrofo de me ba wan chire mu say Asante de ana abrofo de to aso ba so ko to kusua miensa na oto nsa kan ho no de ma me kunu de ko duma na afunsuom na de ko bo mi media o kan na ukunu gina ho de me pa cho o kan na me kunu ni ho no to aso na me maame e wo ho empna ne ka sa asem ne dia kire wo no o kan e kire me maame wasan so ka kire me nuanom me nuam penifo wasan so ka kire wo me maame ko ge no ho no enipa bi ye kobra ono be ma no ene de ne mpna ba yare sabia ho so o mehwe ne yire a wo yare me ba chan be ma ni ho ene oba na wo no ye mpna no abefre wo yire no wo maame ene unuanom ge no ka kire me aka kire wo nso se wo kunu ena aye wo sa me ba chan na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame mo ko ge no e ho no mu ofie me maame ni me sisters am ko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mo enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no e ye mea ana o se o ko nsuo mu hono me kun asem no o ko nsuo mu hono ma nsuo no kran so ba yi ni ho adi a kire no ma nsuo no twasakola nsuo no ko mu no me pa chan nsuo na be yi ni ho adi a kire ono be ma no a nsuo na ye den wo twasakola ni tinu wa yi ni tinu no ho nyina sakola kwabo oba na o hye jalabia nsuo ni hye jalabia me pa chan ana me kunu ka kire me to kan ya na me se enti se amenya ne de enti so wo de ma ko nsuma wa ko bo media se o be so wo kumia de o be so wo ye ohun bia no ye wo ho no se wa ye ne den nsu nti no odi nkosua ko nsuo bu akobo bia o se wa fa nachi na wo nso wa fa nachi ne ba cho da antam na me fa nachi that time na wo fa nachi ne ba cho da bi as say de wa fa ne ba cho asemasi oba oni be ma ne tie sa wa afo na wafa be ma no wachi part 4 ena mete wo kasa mu se o se wafa be ma ne nso wachi me ba cho no oba wo ware de ne beba mo akofa be ma foforo me ba cho be ma na me kofa no na enye be ma foforo na me kofa no ne hon ba be ma no na me ne wo ho no dada oni ne wo ho dada sese na me ne ho no dada ansan ba bi hu me kunu na on de onye be ma dada onye be ma foforo se wo ware a be ma bia waka akire bia ye foforo ma wo se wo ye wo s se wo nye wo s oye be ma foforo enti oba a wote aware ase de ne ba ye e ma wo nso kofa wo x ne real me ba chan ba ko pe me ba cho da bi mewu dodo say me ba cho men kai oda sorry me ba cho da bi isa won kai dia ene ya ware pa di enti na ofa ukurachi kire mi mu na mintie me pa chere enti ama me fa na chi no me koye adwuma wo nkranza pa me no me koye adwuma no for 8 months no se me kunu be sendi sika o sendi akura ni school sika me de nka ho ena na ho no so no me busuani bi eni ho no adwuma mu ho no ma na me wo ena me firo na me call madamfo efi enti madamfo fi na me te me firo ho no ma na makọ adwuma ntom na me frɛ boy no o ex no me ba cha no so te ampa me ho na nti me frɛ na ma ka chense bia me wo adwuma me ndidi ye na o de aduane abrɛ me wo adwuma na o ex no e de aduane abrɛ na o ex no no onim sɛ waware me ba cha no onim okay enti etiefo sɛ ne asɛm ne te no ɛno no me wogidie wa arehemu sɛ eni ya maboboi kura no in summary akaiwo sa story eyo fa ono ne wo fa ase aba ya ye frɛ ne hanan eno omo de ne wo fa ase ne kunu e ba ya nim sɛ ono abo ne wo fa ase ba hanan ne dua
ena waware no nanso wagya na si ho abusua ne frɛ owura na ɔma enti ɔde asɛm ne baa yɛn no yɛn yɛ frɛ owura no ma ne bae na homu no ena ba betodwa sɛ ane ɛyampa sɛ waware no na emom ɔno mo asetena mu no sɛbesɛbe ɔba ɔne bɛɛma awareɛ na wakwa ma ne x akwa akɔnyem no ɛwɔ awadeɛ di mu no awawie ne ɛsɛ to awareɛ ne so muntie da no na refresh madwen bio asɛm wa bɛɛma no kaayɛ ɛwɔ afidie so na nsan ka kae mo pacho minimum no wɔyɛ ɔdeɛ pacho yɛ my wife moja ya na moda so te pacho yɛ yɛ da so te moda so te pacho okay confirm or deny waba aba yɛ idua pacho confirm aboni dua confirm or deny woni ompena ekwa yare sabia se wo kohwe gebra woda yare mpaso we me pacho eye ani ana there be confirm or deny pacho confirm confirm or deny ompena kokane wo ayare sabia ho kire wo yere se wo soma no ma ni koto nkusua e di koduma na afuo nsuo mu ho pacho confirm or deny confirm eno na ade ko ball game ni dua no pacho nye dua bo se me bo ni dua se bia ensuno enko ani ana debi pacho ane good edua na wo ball ye no nana wo ball no sen ka se ne wo ball no pe mem wa kire wo nso wo nsem mu we dia ye enchiri pacho edua bo na me de snap ne kosua ne konsumo wo ball ne sen pacho me kan say any demo me monsuo ni din any demo me mpekasa me mperenkasa be misire me kasa kakra mpacho me kan say apart from menen no asetra na yete no nyema bi koso wo menen ntema menti ase indi se o famachi a o me bi say no on kan kra nchemti enso ni mami hu say eyampa se wo famachi na on famachi afei confirm or deny ensuo no ba be yi ne ho adi kyerɛw e ma wo ka kyerɛ aba ye pacho time on da ayarempa no so no ene wo ka se obi ginagina no so na nipa no ginagina no so no wabo sakura o shejara bia wa na me ka jense enya mekura me hu se nipa ne da na ensuo na oda ye guma na fo okay enti ada no be ma no ono nso na no asem no dua na ewu mu no de ba ye nie sebe okofa obi yere maduabo pie mu a wanya asem o kwabrane enti duabo nso abamu de Asem Beba Dabi yanim ha no na ye pa asumdwe ya yesa Professor Meris o se asumdwe na me pe enti asumdwe no ne se ene ye nkoda ne dua no enti ye konananom wanim amamre kwa so ne amane ye kwa so ye de asem ne die hyehye so ema nananom kire se owura no sabe obi yire sabe ye mfa no oba onya wade no untumi nkoti nsi akire nkonkofa no wo yesa wanya asem enti empena ne difo na kyesese so ne dade dua no eni ebusa abema ne se owura ope wo yire ana se umpe no bio o se mepe ma ade ena nananom se ne yete sa ade a esese yaji a ye frede mawo emu akomato enti Isaac Akwasi Asare aka Ike yaboka ubetua ayefre ema yede ama krache no owura sese ya ye kasa Ike ya wo fa wo yire hana watua wa ayefre ne de ama wo mbajo ntiai besi sabri wontiai okay afei X no saada no asemu a wokaye ewo yanim wo ye fidie yi so die ntia ema wo no nso kokofa obiyire no adofo muntie bi saa krachi ya nso ena owura yi ne yire wa wadiem wasi akire tumi asa akwa akonyem ge no ba yestel no owura yi na ne hwa akwada no mumientie X no na semu wo no nso ka kire ye sabre na wo ne X ne nso kasa me pa chane ya kasa wo fon na gidie be na wo san nya wo S ne muntie ma wo san de ko ne wo me pa chona me ne te wono mu no wan kan chem so woni mi ejai ana me so man kan chen se ye jai
by nyinsen by nyinsen na by no e by na me ne me kunu na te dan ba ko eye get dia waka se bia fai eye oba dia chi abe asem wei me kai se me hyenkom bi ewa afidie yi so ka se eye no kra ne ka den na emum esese me ka kire tiefo na me ka kire krachi o kai nkom no o kai nkom sha me ka ye no krachi o kai se da no mitufu o nkom hye bi mu me ka kire o se eye no kra bi a ne ka den enti me ka dia kire o afidie so kai me ka se so kai a bacho me da tiefo ni abejo me da tiefo ni na ase o ka kire me se no kra na o ka kire me no aware ni de enya de se ebetumi agina enyeyi na se mpo ekoba se oba no kra kase oni mi mpo betena memfa me ho adwen do oba no kra betumi ni expire akwan apoison me ti aware ni de enya de a ebi aya de me ka sa asemi no ye binum adwene mu kresrene se we de wo ye doom prophet Krobea doom prophet kire se owura inde ge no koda ni dua no omo ba ye no message ataba be kan pragia no omo tim abaya hanan na ni ti eda krachi ne kon ho na ne omo wewe entimi share sankom no jataba se dabi onyi ni because eda wo mu di ye kra wo ye fia ano awade no entumi njai da okay ene sa boy ne wo manim hey nana awie wasan aba manim ha edi asem enu owura edi waba manim ha chirichirim na minti o ana Krobea ede medase medawa tiefo ne obedwafo nyina ase ene so ye da hofro ade de adom ye good se tiefo ne obedwafo hu me aha awie ya enya bone afa se mrega krani na yankasa me wife ene ne wofa de me ba ha for aware mu nsem se bi mpanifo se aware antoko ma mpadua entimi ansiesie no ene company fo ani sure ampa ekopie mpanifo ani so ma nyina bedu ase emi ehwe kan de o se ye kan bia ema ubisa ofa no se ubisa ne se ni wofa ase no obesinya wari bi ana on wari bi aka kire tiefo ne abadwafo nyina se sisi aport wanim ne de ya busua na eje aware no enti untimi nka nkire o se obe wari bi ma na wari bi nko pem se busua ne behia de besi bia no bema maso ate ubisa ofa nsa 3 times sa na oyede okan nti sorry ekofi yehwe mu 1 week 2 weeks 3 weeks na mi ho hwe enti me ona oba no frɛ me phone so bisa me se fine frɛ we oba no me wife no ebisa me se odemensa brɛ me a meje ana hana de ebusa o bisa me sa ofrɛ o phone so okay ana o se so odemensa brɛ me a meje ana ana me se meje adin na menje because we ask you bisu so a nke hye wo ma ne se o bisa me sa asem we dia minim de bia moko tena asana moko ofie no de akwa kuti se ubisa msa asem we a so de breme a meje se ne be ya obanyi wasumdwe na mso manya masumdwe ne tu nkotwene bia bia eden etwene because we azo ka so di fem de achi nko a nka besenge nko yehwe wo kremoni botom se sa na aka de ma de mate enti ubisa msa da be no fama na msi o ono ba no bisa o se da be no fama ge na ni tide da o ko no da be na on fansa na mla na mka che nso eja kwa me wo kai se me busa aga no wo fia ha se wo da so pe ukunu o kan ade e wasi o da so pe no e ma ne pa na che okra e wo afidie so to aso e wo busa me se da be na on fansa na mra ana da be na obefia wo abeto me na msi o ya me odoma Sunday de me nya adwuma me wo fie se in case obefia oba beto bet oba o make sure say enyo no nko na yeden e ba because abusuan na yeden eja ware no aka kire mso yi wate enti ben Wednesday na me kwa agona akwa kwaje ade timitike ma no frɛ me ka kire me se o me fie ona me wohefa na me so me fie na me kɔ ba bi kakra enka bibia ana wo so ba machi na me se ade da asem na wo so de mensa no na aba ana me se na se okrombo ka se Sunday na me so okra me ka kire so before audience and we ban make sure say busuan ye den e ka ona ne wo fa na ba ya na so nkwa na ba e oseme nkwa na mba e na me se ne sa de a fansa ne sa ko le ko bobusuan na mane no mu ni akirem la na de entena se na de wo se ye kan ye nkan obi anya na so mbi nti fako o ka jem se nya de obetimi de nsa na ye den asa ako so long as o de nsa na pan aba ne pa de on sa returning nsa na nsa fanko
na mka yin so okay di obeye no onye no mu je si mi gate achi ode nsa na besi wo dan me dan achi me punu me opuno okay no di si o no koi ti me baaye no na yeso raba me dwade mu no na ode nsa no asim na waja oko ti mi huye na wankasa se eje bi pie mpanimfo ani eje si enza kukrumoti mu mopo na me twemfo na me frege ataba na me ka je ataba me baaye ni se na wife na eden aye ana o so de aba o de onfa ahwe den emrew kwasi abusuan na eja aware no di sa de afre no no sa me fa nsan nya den ensan fa nko na abusuan ni akirem na abusuan nya montena ase na bebe wo sa mo de asam no to no mo fa nto me frɛ oba na anya den amfa ma da na adwam sa fa jata ba ka je se manya no o se kwan bi abefa so a da nyumre oba befa nsan na free no fa so me fa aka akɔ ne maame wo kɔbɔ ne maame amane ne maame kasa bibire ne maame se mi de minya wotere o ma ne ba na aba befa ti ade channel pa ma nko ba bia me ho na me hu se obi bɔ me punu ti me bi epuna se ye o ne na danfo na me ne na danfo na me ka nzo mumra inside no mbetena ase ana wa se ye ba se ba befa ensan na me si bia odi si ye no ko isi wa ko ne fa ko no fa o man san so e no de ko e to de ko e no ana me ko ne maame wona mbisa ne maame se ma bisa no hana no se ho na ma no to me se on fansa no mta bra busuan ne nyede enka ho o se woni mu bi o ya we o fa no so na odi akiri de me ko take fam so ya we na sai na e wo se mo fa sa akwan ne so na ko be ka jem se e ba mpa am ne wo ne ba ne nya me ba entare na mo me ntena se den je sheye wo ana sa asem e wo se ye ka no mo ma ye nka na mo pese mo de me fa e kwan ya ni ku ata mo de me ye den e fa so me de me ko wiase yeso bibi ni bibia e woni tirim na me dani mani na me ko e asa hwe anim busu ani bia emfrɛ me ma me sa frɛ ne wo fa baako e bo na mane se sei na asɛm ni ku aka che me se ya me aduma Tuesday wedding bi o mo busu ani betena ase man se ho hwe na me sa frɛ jataba na bo na mane se still na no obia me kan hwe o so de ko ka kire abusu ani se ye mo mu 1 week ni ehwe so me san ba ko bo busu na mane se o take for no me no maka so mo se ma mo 1 week ti ehwe anim nti mu de mo ba ebi sha mo kokko me hono mabusu awo ye nyina ye ncha na de wo se ye di eto no ye mfanto 1 week na so apa ho aso asa apa ho obi a ema kan hwe ti me 2000 si da bi de abusu ne pese omode me fa so no me so me wabusu ena me nko asa me ka se me ne abusu we dili a metim no me dili because we are so spirituality came before personality they say ya kan first ka na se mo so mo mpede den da bia wo se yeso ye de fa na mo so no obi aso nju bi nya na so nju no obi aso be fa so na me ko bo maame amane se me de no kure ba akopɛ because me asam kure si fie ko before mo be ka chem because asam no do 2 weeks because me dey me say dey me sitie hana asem we aba yaka yes still na no usafon person mo kire me se magimi ana me nim nyansa but me nka hwe me twama bosu we yaso ana next month me ko sleep ye wo se me koye me ko koye na madani mani aba because x no scan ko wo su ko tua no why na is on tua cause we tie sika akwa han dan de ama oba na oba ni timu dia akwa han de ama han dan de ama ye me wife no e wo mukuru wo oba ni timu sisi ye mo ba ha ko ye before be fa no we di kan han dan na ama no oh na ga ne nte wo nchen ni nyina na ye x no ai ken na han dan ama no our team ena before so na oba no me ma ne ma ho no wo oba no wo te o ma me mo ase umeku nso maame unsi minema ono aduane ma minimi mi company bia ho awte ano a wo hwe ano wo hwe so enti wo ma ho no wo pese every day bia me fa chop money ma wana because your responsibility as a wife no onya say ba na wo me ne onte ba wo se me hwe ba no te ba na wo se me yede me hwe no say ni nyina na be ma no menim nkomo ana menim nsem a be ma ne yede ene ne ka ti ma ase krampo na be ka kire me say me ba na o ma ho ene kan ya kan o mfi ni nyina no ne boy na because on look back catch them say be man say wasunda no osunda no na me maku ono na ba me ma me de ade awo no ma me de na betu omukuru mu story bibiri ena na ma me bisa oban say nti uko no na ukun de ade wo no wanwu o se de bi wanwu o se ne wo awale no twumu tan abede obetra because me ntra ma be ma wi e metiti oni ukun de entem na ma me ne kan sa de kire na so me de ono ne de no na o so anene ma se ne ma no modu chen na baby e wo se ye de to no amambe ne amane kwa baby e wo se ye de to no ye fa asem ye de
entu obi antra ni baby nye de ba omobo no betra ze paint me black as if say omo de omo nye hwe bet ma bia ma no anye de ankasa na I'm waiting for the right time and am ahwe ani mu a obi a me ka ahwe me be ba no medical friend ne bla ne wofa no ba ko me friend sa wa no anye de wa mfa and am me friend jataba na me jataba kasa no so okay ene sa de ene bra and am so mama ede maba okay enti mama hwe bibi sesei owura sesei wo claim si pa ade ehia wo pantia amoasan bai ene de keka kire me na mintie isi am claim spa ama me de aba nyina ne se ama busa na ya we se o ma ne den sana ba me de masum abusa ne den sana bazisi a masum no even say adwen sachire bia ni ho biem say yakoda adwen ho oso obesa wa eni ho biem either he cook if they like it or not answer no masum but e ka me boy e wa abadi ntu oni mu no 1005 akwala no o tuni because they say I confirm the say akwala ne nyoba na akwala ne ye ne ex ike no eba enti onso to akwala ne di bra ye wo akwala no enti oboka 1005 okay and on me catch on so den san ba on make sure say e ka ho okay and akra 50 day 1 e say onya 3 years 50 day 1 am de hwe akra no me si ene menyere so emoro so enhwe ne tintin bia 450 million mejimisika 45,000 plus 1,005 Adelaide. And I'm so me mom 3 months. Na me mom 2 months. Me mom 1.5 months. After 1.5 months, is kana ma me now mo ka bi. Me is can be. I don't know what to do. Because of fano, a chere me say so no ni nyansa. Of fano so ni nyansa. Me so me more than the onu ni mu no. Etiefo, asemu asan ba yanim bi odi. Ene Misrao, you can choose to call me Prophet Krobea. Odie se opa ubetumi afrɛ me odi for Krobea o frɛ me odi a meje so me mane ha me o ya me count de me so say odi ko na se ba so ba so o se so fa se o chan kom da so fo wa se o chan kom da intense mo na me o cha we se me eni amenka odi ko na nye wana beje juma mara ye menka odi ko wana beje juma je ta beje wani juma obo se wani juma mi na beje juma Messi and ho you can choose to call me odi for Krobea unzo asa aka ko ni bi obeye nya asem kwa etiefo hwe ni o ma bi wo ho a unhia sebe obi say on kanjira osa saade ni besi that day no and ye na efe oba ye fia ha se ne na awura no ni ti ededa owura ne kon ho ono mo koda ni dua no mo ba no omba bedru ye oma todoko no oma di ene enya sam ketu o na che se odo no na ayede enti bra me hya sa ankomu ikura wa afidie iso no na binu mo gimi achinyi se odi we die unkom hye we die unkom hye we die mahu die sie na aba yenimu yi ubetu kra chiefo sa asem a wo kan da na wura no gitu mu wa yafidie iso se na wode ase a na wote eba owo ye no enye ni kunu dia oba waware a obanye ukunu dia saade we yehye mani bi hu ema mu na munim sa no kura dei munyimpie na nuoma wo mutrim mudi bewu kwa munyimpie enuoma wo mani bitrim onimpa pefese eba yei enye ni kunu dia enti wono se woni ni kunu awonan a se bia ni kunu dia wo mienu a onim se wei ni wei eja kwa me ni obo ade de ye Krobea ma na emom jataba ni abrewa ba de enye Krobea de a onim ewoni trim ema mo habo sa secret we bie no munyimpie ochina se munti monwene mo ma ne ho
kyerɛ sɛ enkwada no sunsum ɛsɛsɛ kata wɔn so no they are missing it enye papa ni bogya ni sunsum kura kwada no a enye yie ti nkwada bebre gigegija no ye basa no eye kofa hyebafo ni bia papa sikani owo bi te sam ya me chairman why wo na bia wo betwa ne ho ba ko pe bi pa ge ne se Krobea chairman wo bi die ompeu me dia hye no wono ani tribu die nimpa pefe sa de ne nya chairman dia enso okay enti chairman manyina ye very decent na ye den na akwada wenkua de sebe kra wi nom ne nu bone ne papa wo bi pa o enso hwesu ba bi a wo da na die ne papa de ye sofo na enso ono nkwa be frem be ma ya hwehwem ate ya hwehwem secret ni bi ehyehyɛ ma ni trim ya wonum ntumi nka emai mo ma no da ache na mo sanu o na mo nka no korɛ ebi nie enti krachi awade ano ɔte ase ne yere call man ne x ekokonyem no be ma ni ready fast da no obai beje tumu eyanim sɛ nyinsan no ɛyɛ ne x ne de akyerɛ sɛ na x ne nso ɛhwɛ nyinsan ne wɔ fam koraa bra na krachi we nim enti ɔwo akwada no on the osu onim sɛ yɛ ne ba ɔto ne 1500 ɛna wahwɛ akwada no firi ne mɔfrase ɛni akwasi alare wa mɔbopa o alare anya de alare ne bo no koraa na 68 million obi a wahwɛ akora 5 years asesɛ obi na ahwɛ 3 years a wɔgye 450 million no ɔsɛ wahwɛ akwada no emfie miensa nie ni sika a wɔde ahwɛ obi ba de de ɔbɛgye 45,000 odofo ubetu krachi ifo se whether hook or crook se sika no onye ana se efie chinyi abofono de ege ide ne fa mu nyina chiri no kure nyina be pie ye beduru mpani nanim yekoda ne da ne dua yi enom ne de keka kan hu nyina chiri so de nsa ba onye na wontwa so wonto ana brabo so se afutuo mienu yi emu de wo hen ena odi betu owura ya otemenim hai me pa chawo obeye WhatsApp voice note na wato amane me ewa afidie yi so number wo de befa so eye Asem Beba Dabi before number no wo de WhatsApp voice note no ebefa Asem Beba Dabi before number ne so na wo de amame na mabo ewo afidie bo twero mame na mabo ewa afidie yi so ede ama krachi nso atie bi se won so afutu awutuo no sei ne tia na number ne ye 05 momfa nkyerɛ me na me nkomani mesra mo 0536 22 2554 0536 22 2554 ye WhatsApp voice note na fafaso se krachi 1500 de ode 2 din oso wahwa akwada ni mfie miensa oje 450 million 45,000 enti se yakabo mu a monka mo mame woje e de free girl ni nabusua ho omo no mbosome baako ene fa ana onye ana se di abaye di na fam nomne ade se nei ode abase ontumi nware biewu akrache ne nyino asondwiem na ontwa so emanenka afutuo mienu wei de he ena die nti ena wode ma owura no wosa akwane so ubekirem utwusu baako na wakirem die nti a utwusu number wode befa so ya Asem Beba Dabi before number no 0536 22 2554 0536 22 2554 enti fabra sisi anamemo mene Dr. Hepa Plus chairman wine mene ne monkomo na mi wie pe mo voice note na mo de aba no memebo ewa afidie yi so emfama mo awie obibini tachi mehu se wa join live no osana na ya Krobea Asante fantastic job na oye no awie edema yetiefo ne adofo nyina Matthew Martinez mehu so aba so say nana Krobea afutuo ndia mimi twusu se wonyini sika nana wonye
DNT na woka so nye ya akyeremu saa ma me why DNT a woka saa no akyeremu Mr Lloyd awiamahu ose akra ya Krobea Asante Nyankopɔn inhyirawo nana na ekan ono wo yese kutu se bam eno ose krache tisika ne so kakrai bro ti so kakra na 450 million wa 47,000 ti so kakrai nana se kutu se bam eno wo kan ni se yi ose krache no won ti so kakra Kwame Iceman eno ose nana Krobea wonyini sika kura ntentem se sei pa na abadia wonyini sika ntentem dia mema Tom Lai so famous biro eno ose nana krache no won kwaji ni sika won kwaji se busua ne kaso wontua wono so de ope no wonyo dia mema munsumu dienie mema munsumu dienie Dr. Babla Sakaba ya nana oh to say Nyankopɔn dom yes the Nyankopɔn ya say adofoni adehye and the Hepa Plus Doctor Abba krachi outmanim owura ene meba studio ha no me begina me car ne ho yes or no yes honam ne udi nkomo meboa bajan me bie car ni mu na me no bibi uhu ya na wa uhu bajan me hui uhu bajan very good me kan kan be kai se mam kakla no Bena jana ka se kakla hey doctor wow ozo naka ohwe se hwe de me no wow naka se kakra bi ense de na nanom naka o jibia no mo doctor wow. me Hepa Plus yes me pavi ene me plasmos de yes me mfa ni agro egumeka anim wow enti ansa no meba betena fidie so no me make sure say me bobi re dance ni ene wo se me otrofo no wo se me dance ni wa buruchire me sheda na me gina bonten ho na enom wow adupa ye nyem fancy me da bia me kase onum bibi na wo nom ne kokoamu a enye yes na emom de obetumi anom ne ayimu amanipa hunu de eya dance pa ene wo ho awie Hepa Plus Pavi Plasmos no to yangidie mu ho nana me da ase na Hepa Plus no pa no sisei metoto sere obi a woti otek titiri Asem Beba Dabi nana yare ne namframem asai se wiem aye nwunu no yare ankasa ne namframem nana eye dodo no ase malaria ubon se o treat malaria no se wa mpe Hepa Plus Pavi ena plasmos bi afan to tuachira ubon se Asem Bia dibone enwom obeto no nana enuro no nyame de ache oman no ne boa no so nsesan nana ya make sure say baby a obeku bia no ukura 20 cedis miensa ene dure nya bi to baby a na enam se ne boa no enye den enti meka ne se ye koginom ye nkoto Hepa Plus de nemre ye nkoto ukwa we 20 cedis 3 no a that is 60 Ghana cedis ne wakwa akogibi ene abusua na benom obi a otie sisi ne bentumi anko school ne o because ne ba no yare obi ba sebe ne hunemu aye sone obi minimu sekata bi obi ho ani ti dwa no kinkin obi ho aye ne mmere okoye se typhoid ye treat ma no obi kura de malaria obi kura de ama na asem na na dwendwen kura ne se doctor sense hwe ne moja ni ma ye yare kese ne ho den but onu atumo se wedie no emu nkoyi mesre ebetumi a ompedro no mode ba Hepa Plus Pavi Plasmos no manenya odudu sure ko pebinom se anka one reason bia se ode benom Hepa Plus nupa no a saa weda ye mu aye nwunu na wa wutie me wa wuni madam for complain se ne ho mfa no ebre we nye brepa yare ne namframem wa wutie me uni mu nua bia wa fro sa asemi ho nye me yie wa ankasa kra bia ho ye obasabasa mesrew obu ani die ni ahobrase kwan so ko gibinom enye se wokoto 20 cedis miensa de fa ko gi Hepa Plus Pavi ena Plasmos na kamen pai bod ni ma desrede pa ne se fie bia mu no ye wo Hepa Plus to pai ni bi ho ye wo ni nsuo ni nsu bi e wo ho se bema obi nya excuse se o na nka me peto pai o ni nsuo de mintumi nom kire ne se to pai ni gu ha no good obi so nya excuse o na nka me peni nsuo enso to pai nko na mahunu ni wayi ni nsuo e bottle no e di ama no na na se ye ne sa ye ho betumi aye den
ye de ya yare be koso ne yatena na emu mesese ye nso ene ye nya hoden ye di yare ne so nkunim eni ti me number to dwa Hepa Plus Pavi and a Plasmos 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa manonia mesrew enye bribia na bam na odi atwi na painkillers misraw ma umojendia fusane na hwe se honam na ye oya ne wapo ne wapo so ye omre no nipadua na nkasa encorrect ma wana obi wa manone fie ahaw nyina no on egu ne so obi be ko school admission aba obi yadie hospital bill obi wo light bill nyina otua ono nso ene anigye wasetem because diabetes akoma yadre bi sabe ne osabi ne yefunu enya duane bia mpo na afi otumi di ono na o ma Ghana fo ya nigye no oni anigye wo na brabom ne health mesra se wa manone a humobo kakra Hepa Plus ye hyehyese de brewa wonim se 10 na ye 30 no uwe a enu 0.5 wow enti emu ha ubetumi akeka boso ene woni a woni won ben no acha nom a hoden be koso atena e wo wedie nim mesre amanone form fa address ne mfa 0542 807 907 0542 807 907 o Ghana hadia minam Nyankopon mobro hu so toto sere o say weda ya ye die Hepa Plus Pavine Plasmos nom ene kura no enu no ya nom no in isolation obia ote Hepa Plus no masi bia no oyi ne Hepa Plus wo yi Pavi account or the Plasmos account yise bia sebe kotofofro wa bensuo mu on e bia obenum Hepa Plus nko na Pavi nko na Plasmos nko ye num bom ye ni a ye nim dada no de ye num miensa ni nyina eniti sa bre we de na kakra say encrophobia ya de bia ye no omo nte ase if you say no nra Hepa Plus Pavi na Plasmos ye gibia emrantie oho nyina de ye me baba akokra de na yira wo na anu ya omo busa ne sa de nti na wo yira wo na wo je say na say doc as say we wo mo adwen kofa ko ama se nkokrafo ani asofo no ye gibi say keep na amanfo oboye di mbone ade enye general we bi ni bie wa na yes we duro iba ya yenye chance ye num bie sabe na to pa ye no kura ma ye ye nimu ani se general we bi ni gina ahoden beba ti general we bi no ani ye nim doctor aden se die general we bi na ni wo bie wa na ma mo nom Hepa Plus mu so yo ne se die wo gibi na wo yira wo kura na ye adwum bone doctor aden dia won say yan pene kura unyanyi ano ba ye demonstration ya wo de o ma dua ko si ade ba Amos ye number 1 efa de demonstration de ye tia de odi kan ye Amos your tosumi onu ye wa last GH wow omo ye tia no mienu wei no wo ma ye tia omo no asabom sa mienu wei no omo ka wo no your opposition members ya wo ma ye tia esa nkokrafo ne mra na mpa che asofo ogibi se kim ni ye yire tukwan kura no a adwumbode abo etrim eni doctor edisafo no chirim nana edro no obi atumi nom because a well being general well being eni efia plant ya munti okay nana ade ba ko ne say Hepa Plus Pavi Plasmos kane no na dodo no well being no mo nhyɛ da anti ase yi but say mo so say well being so ka ho we ni nso hyem bi yes eti se nipa no ho se ne well being ne ka ho a
emane nije emane nya Kristo mu ani gye bi ema onom aho kekane akukudru ode nom no ekwachiri enu akwa the presenter bi ni mi hia na nkomo bi oni mi die no so doc isi am well being na gina what ya see nti se besa na so obade ka se ya mazi for ti se obade ka se yo mo ne nya yi enra mene wa ankasa wunua baako ebie phone lines na se oyo bema oburu 50 years ekwa na enuro 6 curtains wo meka mu curtain bia wo mu 30 6 ni nyina asan radio station wow ye papa mpanyimfo anopa ya mefiri ho Fox FM enura obi otie emma no begya ma mu kunu ni kunu anyini obi ho for 78 obi 82 ye say wo ye more than 450 a na obetumi wo ye less than 50 untumi mfre na course bae no wow na mpanyimfo no frɛ na ɔmo kyerɛ de akwadudie no nso ayama wone a ankobo ade nka ne sɛ de waka no anything well being no de ɛyɛ okay ɛne na ɛboa ma well being nso gyina yi sure anopa na me kyerɛ sɛ de kan no ne yɛ papa mo esi twa photo photo na yɛ kan obi wo ha ne phone nti onim sɛ photo kra ne yi ne saman ase akohoro obi nim de making ne ba ne sɛ ne mrantie nim photo twai ene obema bi tie me oyi saman na abasa saman no ohunu yi oponsi negative na ye basa ni e blurry benyame adome ne ya kire bia pinhole camera ne switch ne wo sure eti obi a otie otek ene ya wada no odifo na ya Krobea Asante otenadwam a o che na dom sure yesre se inhirane abrantie bia ne well being ne begina yi sure me ma ya renti wakoto China drube dabi ebe how ma well being ne sorry na ya re ne na mframa wadi su nkunim kura dada because wakuma ye dwuma yi obrabo ye na dwuma yi all sabiti so ni pedua na cleanse infections last time abrantie bi so ti adanse a na obi jonso no se ne bema ne chi ono so no the same thing sabi okodjonso a gise odinsu fo na yi no the pant no enne hepa plus baby plasmos ejai na ode ne kwadu no kra san toto achi no so wo sa na ni o makoyie kwadu ono so de bia nyame de ahye ni kamu ama no no aye kwadu papa what ya see mestre oyo ba emfa chemical so nko fa tadwene toto achi ma me so ode very gam pa de asobia wo tertiary SHS JHS o we gam so be ya na binya o gam wiemu wa bra betumi anom hepa plus baby plasmos na infections a o battle no ni pedua na nkasa cleanse di ama o sabio aboa ma yenso ye photo twa no ai kama na wo bro nya dru wa dress so ko twa photographer no twa ye no light bia anso kra wa anti na wo unsun photo papa be ni yente sound bia say kreba akokra ma Debi. Okay. Yes, sir. Obebia nya hepa plus. Pavino ena plasmos no. Kwa jibinom. Okay. Na fa tapino to achire. Enfa chemical bi enkonya cancer da achi. Okay. Sabio asase a to ewa musika kakra odi si dan. Afi de we say peja kakra no. Eyi district assembly for ababetro stop work. Produce permit ko fa permit we. Permit no okofa afri. What ya say? Wa bra sa bre no. Se unya hepa plus pavi ena plasmos a cancer bia me stop work emfa honim fia wadie ye bekoso adi nkunim adi akọ asan di bio sure eye hepa plus pavi ena plasmos me number no mefa hin manya bia ansa na wako number ne so ama okay ena be bia na nyame aduma next week why odifo e die nyame aduma next week sa ohun ye mobo ma ye nkwa sure ye ba be project bi wa Asem Beba Dabi so very good nyame aduma next week nti se wo first time awutie Asem Beba Dabi a ene nyame aduma next week eni enhia very good na yen hwede ekoso system very good be abenya hepa plus pavi ena plasmos ko jibinom ma onua binya so mfa so obi ha diabetes stroke obi okra sebe ne Johnson Asem last time less than 40-year young man was a doc me Johnson ani bia ka me be me ni nyina ho anchema obi won sa for me ho onya hepa plus no pani binom ye no and why free me number is 0542 me pa chao doctor numbers nie je
na frɛ no ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 ana 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say eye helper plus pavi and plasmos monica sa na 90 obo petition yasum obia nom na said your person nom no sure na mom well-being no well-being yeah and now your baso a Mr. we dem sadam sayem fa tadwene to akire na ma woni a wutwa mu photo no ente kre ye hu sa light eso na those times wutwa photo na light na ma uposu kakra very good bi ohokra utumi fomangudua yes utumi kwa butterflower no yes uposu o kire nipa no kra position a onye na afi what is a cameraman na ye ready no what enough ma bronya die no eye bronya die nembre mente kra na photo papa bronya papa be kra na ye di nana monica sa it help plus pavi and plasmos ko jodie no me da see bro nyangopo israel na no owura bi na oneme edinkita ho na ne haw no na ye haw sebe odoma nkoma bo kwadu no ono ne de no akoye te se nkuruma ena krachi eka otumi se ha no nam so owura bra na menka wasumsem na me ma ne kope hepa plus pavi plasmos ibi na wonomoye na yeina akwada bia mesramiko wabone ho ka ache eno wo ka kire ne se we die bedane photographer kakra mame na odi betwa mame nte kre na wo kire se wonunum nuro no wo hu se nioma sisi nioma so na akwada no eyeyi na wo ye ready no asem wo ka kire ewura ne se krache you are blessed oba beto me wo baabia yehia ye ma me kan na sumsam no o se na Krobea ene ohoka mafa yeah ofa me hoka da no enti aduro nyankopon nhyirawo na oma onimde ne dodo na koso aye baye arafo ne ade hye Dr. Hepa Plus ena enawie ye ne no abonkomo ewo 102.9 FM o Tech FM suyi enawie wate de ye de akai wana montuo wadama ma wonan mowoto ko penro no bito topa ye no anom ni nsuo no anom na beboa o twa me na mintwa me homra tie yi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso wo ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me.
Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na ayɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na ayɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔ so. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si yɛ yo. Sɛ wode Dawood ointment etwitwi na wo memene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛtwi na memene. We die twi na memene. Ai, twi na memene. Wɔde bibia so firi sɛ require mu. Enuom yɛnu yi ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free ade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo ha ne akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epoa be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo daaban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo daaban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim me entwam me di product foforo bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sɛ wo pɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia sɛ wonya simple plus dia ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni ade pa hene no sɛ me moatiri akwantam na me ho pre me Kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwɛ afei kejetia ye ne G2 edi animhwɛ ye number nie 0244590374 ɛna 0241709636 choose simple plus ɛno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Why your day? About my wife. Mojaya na modasote. About you, dasote. Modasote. Okay. Confirm or deny. Wababa ye ibia. Confirm. Abonidia. Confirm or deny. Woni ompana ekwa yaresabia se wo kohwe gebra woda yarempaso. Where me pacho? Eye ani ana there be confirm or deny. Pacho confirm. Confirm. Confirm or deny. Ompana kokane wo ayaresabia ho kire wo yere se wosoma no ma ni koto nkusua e di koduma na afuo nsuo mu ho. Okay. Enti asem wei eno an ye da so a ye wo so no. Awie mabedwafo wa ha amanfo de wonom nso adwenkyere aba begum ewo afidie yi so ni nyina no ye bebo ne kama ewo afidikase yi so na ye de amamo. Ena wie ye ne Hepa Plus doctor ena ekokobon kobo no awie yi kona kope bito na use sebeye nepa enso bekoso ni padua ni mu enso ede amao awie mekamfo abapa mall enso ede amao na ma kire wo se eye the biggest online shop in Ghana ena awie ya wutie mi akwanya aba ma wo se obema onane aboto na wo phone ekita wo no se ye iPhone se ye Android phone obeko Play Store ana App Store na wako download ye app no abapa mo na wewem na wako akoto enioma bi a wuhia wo app ne so na watuaka na yede wade enso de abrew ena wiei akwanya no ye very short and very simple enso de maw onuada sane a wutie mi awon so de ne ye ya mo no de obe friend number we na wa oda de wo pe ade bi a wuhia bia from krankran to krankran ye to bi number ne ye 05305933 386133 ena 0593391848 entade enioma ye di nua na ye enioma ye using wo kitchen enioma ye use wo ye dem de hie nipa de ni nyina abapa mo fo ye to bi ta for 3 miles ena mubehu yen sakasaka park ne so woni ye nidwa na enioma nyina nso ebewie yie na ede amaw awiei nanabi herbal onom na de nanabi go herbal mixture eni nanabi go herbal capsules onom na de abedwa so onuada sani a wutie me akwanya no aba ma onese wo bewura ba bi eto ne eduro bia no akwa akope nanabi ne nupai bi na wanonom kire se wonom sa nroi bia
enemu yade a oso wo ye very stubborn na wabetena wo so na wabra enemu yade ne nkono ebeyi na firi ho ama wanya wahoto se ye gonorrhea syphilis candidiasis a ni nyina beko de wabre ho ne de na na bi nui ene betenete se wo ye obi ani padua no yade abam wote yawom onsebuom nye odi epibinom na ba bi oto nwo bia no so kwa abenya bi ode aduro no ninsuo no be memene topaye no topaye ne hye ninsuo ne ho enti odi nsuo no be memene topaye no na ayi unam yade afiri ho ama wo number ne ye 0549999253 0549999253 unya fresa ma wo ya ye beje so ye no be kasa de wonte ase ne ya kyeremu nso de ama wo traditional Dr. Dawood wono ni panyinipa woda Dawood Herbal Hospital ano ne wa wutie mi bia papa ne se osuru nhyira ala ne nsem nkwa husan ebi nkan onuanda sani a wutie mi yi yade de yawo entena ho ma yade emfa wunti nananom papa maame keka ho se wodie ye stroke no due yade yi a papa no wakwadare ho owaduro pa se wodie no ye asikyire yade anase hypertension ena hawa owonuro ode beboa wo pa se wodie ne eye hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo kura wodie ne de prostate mumu en wanya hawom wodie ne ye ulcer ana wonso wo low sperm count enti amount mi nyemba no oba ne nso se bibia beda ne si akwan nti wonso wontumi mfa afuro Dawood Herbal Hospital inti obenyem be ma so be ma ne da form bem wo ya ne hwienye yi a Dawood Herbal Hospital inti ebepeja ene wa wutie mie ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no sa da no amu ana Dr. Dawood odine dwuma enti mana ma otoe na bra Dawood akache na papa ne mfa na duru nkan na abenya hoto ne number ye 0244886437 0244886437 Area Voltage Real Limited yensu yetunsuo ene wutie mi ope woni a ebetumi yetunsuo no atu ne yiye ede ama wo a Voltage Real for se wusan Voltage Real for ho a abolo we for China wuko pom ene ria ifa wo ho bo Voltage Real for na wonu metunsuo no ma wo ebo ho drilling onom na aben hwe ufie ho wadwuma mu ho ensuo adwuma na wo ye ana ukuro mu ho ni nyina wo pe woni enim nsuo tu no obetu ne yi a Voltage Real for ena fa ho to won so so wa man kwanchenfo bia betu na se problem abemu a eno nso frɛ yen na ye mesiesie ne fine kama pa nso mfama wate ahojo da man ne main office ne wo ye number ye 0244 299520 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 unya fresa ma we ya Voltage Real for na nkasa beje so no akasa na de wonte ase no wakyerem awiai awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa papa ni wokumase kronombo si Red Park na wutie mi se wanya how kese bi wo trimu a fa hobo Dr. Mankwa wate na yade a abeto so wo tim na wo ye wo ho hwe a enye yie no Dr. Mankwa ene nyankopon befa ne so no agyew se wonso enemu yade bi na abetena wo so ache na wako a enkwa se ye gonorrhea syphilis ana candidiasis papa ne wona duru pa se twere yade etete wo dihie bi wa ye mrempam ana oba wo nsebuo mu nye wonso wo pa wo bede na aba wo de ne ye twere yade ana mojabroso wo de ne ye ulcer ana asisi yade wontini mu twetwe nipadua mu yaw bra kronom bosie Red Park Kronom Bosie Red Park Kumasi heya na oni Awurade fie Herbal Center Dokota no emeshia ne number ye 024109 3915 ena 0549206633 ya Bolivia Enterprise Kumasi Sofulai alignment ye ni multi home no ena edi enimhwe onua Future Life smart food no eno ni nuane asabre de ade abadwa so ya woni pada sani senka unyabi
na wadia enka oyade no nka entena wo so ye kire se aduani ahodenuro ahyemu matonchom ye wo vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyemu ma enti paapei maami be kire wo yade mu kire yen yema waduani ye duro emfama wo wate ase na di na nyewa hoto wate so for line kumasi ye ya alignment ho ne yewo ye ne multi home no eni di animhwe ye number ne ye 0246 01 0150 ena 0242 878090 nyaminsa wom heba center abrewa basna de ne da no se wo ba ebuakwa se paase bodjesa anwo a eho ena abrewa basna de onu nso di ne dwuma ena se wutie me na wo peba eho aye den ama wo pa wunya onua jasu jadwendwene na jai areho a wudie no na abrewa basna de emmoa wo ewiase wa wo de ne wo yam ninuaba yedene maami na osa oboanya wo yamwa enya wo yamwa obi bebo na dwene wa hwe yo beko ebeko children's home nam kwa enya wo yamwa wa wo de ne wo yam nyamensa wo munti wo ne abrewa hia wo nso be wo yam wate na wo nso anya bi se wo de ye namu yade sebe wa ye mrempam wanya hawo ewo prostate nimu ana hernia bi hepatitis B bi na etete wo secrese how udompem wa busroku yade de wato form kire yade ana ananse agu koko blood pressure ni stomach ulcer nyina no abrewa basna de oye ho adwuma ne number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 ora ensamo amanfo binom ede ba ene se usika no de waboi teso se obika se teso abeteso agesai na Krobea ede ebese se meteso pa de be asem because one thing is ma me na me de akra no to no ibuni pa fere ne pa nti asem no ba nyina no kra no mintumi mpo emo na mane se sina eko na before that no kwa ni kan ba ye no o dikan kaza akra na nyame ba no okobo ma me na mane ama ma me no frɛ wife no bisa ne se asem se na me ba na be den aba be ka che se akra na nyane ba se netie ama ka che ma me se me boa na before na ba mo de ye den e kan asa ma me no bisa 3 times ka che ne se me kokobi kurumu apa usi kokobi abisa so hwe me do obi ani me se mi achiri usaka che nse akura na nyame ba akura na nyane ba na se memete na se fa no na se ampane ampa akura na nyane ba emesi no abusu akoto ka chiro ba no ba na ya we ana wo se also abetu anu to se akura na nyade enyame ba usi ono na tene de ti na me hwese nkofa no be den ma me akazim ko bona ma na nyina bet na me train from se obi ka se te sikana wabone so 450 million plus 15 million so a obeye dey the last no cry no dey last no so me ka se me te so 1500 ne dey e no dey meje but 450 no me 50 na free so esi 400 no 400 ne dey onya ho hwe mate eja kwa me brem na wasembisa wo bisa krachi bisa da no ge no no te ba bi a ya eja kwa me otena ya eno o kan wo afidie so se akwada no nye krachi we ba nana ya Krobea Asante amount na wura ne se wo je no is not even enough wonyi sika na plus akonta se kan ya okotua ye nyina wonye kire se asem no se ne akwei asa abusua ne pese o kire krachi no mako o mo kire ne sesebe onim yansa na dabi ense so soso se suban yi so Bedu Anthony o Amstead University tano so ose na de meka o frisa na no last week me lecturer waje me phone kire se na me hwe live e wo YouTube eno wa beje ye it is a am the keypad phone e na etio oh Bedu Anthony kusewate kuse wadi be mano lecturer de be ma why lecturer de be ma oba root o say nana no marriage
no spending why there be o say no dia krachi we yika enye sika ana eka wo no wabo wa ba ya ne ho no oji o na emu me be enye ne ba no no ana atudin no no ana eno eho asem no wo kan na wura na Krobea papa je kwa abri yis na me wo na me de meka kire krachi say won konkogini sika kura antentem hey papa je ya asemo na Krobea I just love your program o number 7934 chato one for diama okay eja kwa mi nsimisa 2 bisa abode se si ya mpanifo bam na ka se de o ka se ma mi kura ubuni ka se jasem ni man ka obende eso koton wanu ma tima no nya de ono so be ka asem kana me ka se mpanifo bam na ka se oh abode jai man ka me jai pa kwa kusu pa de meji mi nyai manenka edi enti a wonya manenka ase edi enti a wonya manenka because kwana busande me fa so ne since ase adwen na mitri because my mom tough time be but on person mo kire me say me am person na metiana adwen ade adwe bi ni mitri 2 menzani abusuya fane say akola na ye nipa e na wo de oni eja oni na e na wahwa akola ni bi nti wagya maneka eja kwa me yamfane say nti yamfane say so ase nyi yo o waja wona ye waja obitimi wuba maniwu wahu obitimi wuba ne mpakoro na film ahwere ne nkwa obitimi wuba kora na wo hu akola ni biem nti sisi ai sika ya wo bodin yamfane say akola na kora na children's home akola na akofa no nti wo de wagya manaka o waja kwa me no de kwa me obota ye ne say nti na jamanen ka nkwa kwasem tobo krache obota ye ne say wunyina so ne say mami hunu wunyina so ase wasenta wasem ni nyina wo jamanen ka die ntia na die ntia me ka sa ne say se akoda yi mpo a sabi o ka se wabo ne ho kai a wo ji obi nim de be akoda yi be ba be daachi oba be ye daachi a se wo no wonye mfa mre krache we enti onya amanenka de babia enwo ahwegu no ehwampa ho da babia ehwamade ahwegu no ehwampa ho da akura yi so onyini be yetitiru bi pa akura we di mpamu da se de abro be hwimfitiri ahwa se omfitiri a di mpamu da enti ni uja amanenka kwesi ya u say sanete okay sanete umusa sembio etiefo ma memra ahomane so ene ensemu a mode atoa mane me ha ewa afidie so no edoso wasa voice note aba wo me phone so no etwam 300 I'm telling you ai ebayiro de ebetumi no yenya kakra na afi yento adwumadie ne so ede afutu kakra metbi dia ma guy ne se sikan de wonji we are ono ba ni sisulu bia nkone baby because se what be ade se edi be ma edi kwan so me nya mete me ya na se me de be chew da bi da magisika no because I ultimate area say wetimi akoma fa no ha koda anyam de ada be shema ma 3 years na se ultimo ode ne etimi me magisika on disika no owi a ongo no nkone baby onje ne nsa no nkone baby no na Krobea mo ha o na Krobea Galaxy family me ka se free abinchi na Krobea be me de metunufo se sika no onje na Krobea e ba hwe nye yizo e ba hwe na form afia na mawumienu na expenses na nye easy ntina na Krobea me de me tube ma na for say ni sika ni de onje pa ma na fa nche oba no o ma nu se wa yefum so na e ba hwe na form. Hello Krobea, good afternoon. Me ba cho ye frame Alasan mu so me mazi macro park bana me ye TV. Sika ma no fanche no onji ni sika nyina amfiri ni nchen. E ma no nchen ne 10 pesos Krobea. E ma no mema no kwasia too much. E ma no bubu ye kwasia too much. We ye kwasia bu onji ni sika nyina. E ma no fanche no onji ni nyina Krobea. E me Alasan me kasa firi macro park ne so. Hello Krobea, good afternoon. Ninsenya me adumobia hoye. Sikan de also what because when no being show be back. Sikan de also what. One na de scan ko boy crazy. One na de nyana me din de bandit sam kasa free koko. Nana Krobea. Me din di Eric Apia.
dodo na femi bobo salasi me do apiem e race course ba market ni ma na bi ni kura ana obia ATV Krobea de meka che me nyɛ say me nkwa ma adwen de e ba ke ba ye de a wonya manenka on fanche no na de get na de nyame asempa na waye sika no je de obedi awi on fanche no o de tere nyame ko e be shira o ma ne Krobea mu ato no enam saa hwa o hwe akora no so no na bi e Krobea mu ato ere ama no de masi nyame ne wonya adwuma yo nana Krobea odi ba ko pe we Sentabeto dodo na from Sentabeto but me dian kasa de Albert no nyina no me catch a branch ni pin esni pin say onyi ni sika no grosa e man sa dread sa no modin na mu ba zan si ya na o hwe obi ba onye 1.5 weeks in the crowd 1 month and half weeks in the crowd from papa me say from soro ezan come on 2 days onye ya me anka me timi a chire baby ni sika because Asem way Krobea na Yaw Asante ewie mi chia unu abejafo nyina Krobea in fact mbo na adwuma we no enye easy so ukuram nyame nka mo ho nyina Krobea e frame say du kasa frita fuzongo Krobea Asem ne de e was boy no sabi nkwasi abo bebre aba aware no mu was boy no oje ni sika because Asem we de say de sika koyi de chese eta kra oba no wa sheda ba na bra bomu so obesign life na say wono so no pai bu mu ade nti na bia wotumi atena beti samre also why the origin is no me dem me fo no so Krobea, good afternoon. Mediani Gideon. The Casafri crew from Vinia Berman, who Jessica Nimpo, Emane. Come dinner hoya. Dinty Americasan, a man, yes, and your Maui pa. Say, when in baby, I'll cry, mediumra, like I watch any baby. Oh, Kuberman in a wish, say, oh, she was on the crash because Papa near here, born in here. A bushana. Nana Asante Krobea, good afternoon. Ana Krobea me chia no abudafo nyina. We de be ma no onye efise papa anya hwe a bone so enya hwe. Na we de masim tia wa no be ma no onje na mama bibi ki mo den dodo. Nana good afternoon. Hoye. Me de ulwese kamen kwa nka unjai manenka na de oba ne de ye me oba obi di bi ye me enye me de but ade a ode ye no the same thing na be man na akafa no so de be ye no onja bibia ma no onja bibia mfa nche no na nyankopon du kwase asem e ma no Oye odi ba ko pe odi shankom Nana Krobea ne mpanyimfo enensi ye mamo aha o e ba che family wa me kasa free kunsu de be kan se yeso ya din chire kakra ne se enye hwe onjai manenka onjai de odensa ne ba ne nsa de onji but sika onjai manenka yesterday abaya de boban ye bobo te chiuse entino so de odi edi no saa no de kwa kodi be ma na on de say o mo say o maka bo mo maso saa no de be kwa kodi no menkwa ma me madwen chire menkura adwen kakra de onjai manenka no fa ni musu nko afani musu na dachi bo no akoda dwene ho a obehu se adena oye wanya adi na me fasa akonya be so akasa chire enua na momma mumu ye hwe ye hu ye ni enjai ni ma kitinkiti bi ye ayeye na nya me mfa so no wo nhira ye hello Krobea odi awampa radishao ya asoma ya dika no nkwa na ya ne hia mekase no na de mi kan se papa ne de wonye wonyi skano wonyi mamni skano wonyi skano skande wonyi se be ya na kuma beto ne yem wonye
obana na ko beje intina hello for Krobea odisi Dennis ni adanse uri ya ma mo ni adwumade amoboma Ghana ma Asante ma na bibi man nyina for Krobea be ma na asem no mani di ho pa mani bi ahye omo ho ahye bone na abatan no bi nso esoso nsamfon so sikana abrante na eji wo oba no ne ex boyfriend no hokra isua sikanu sua sikanu also woji sikanu sampo also oji be 3 billion and next time say obi yes ankwasi ade na obedwe no huyi tam odi ahye no so say tam no so na wan fa sika na amfa ma do pebia no onkoye oba no ne be ma na abusua ni nyina. Okay. Arofo mabo madwenkyere no ofe di kan ene kra de kase agiche mu a kire ekobe se ofa be se du ana duo no yasem keto voices na egum no mia me hu ye kra na me ho hyehye. Okay. Asemi ahyase no owura yi ena oba ne na busua ede no ba ha ena ene me constitute abesie the vice versa is the case be manen so ede oba no ene na busua enso abaha eno na kire se Asem Beba Dabi dwumadie yitwa hatwa ba bia yitwa good asemi ba ye no wana montuo te se jataba wo ho ka kire me na mentie era ma fre ayi ofana wade asem ne ba ye no so na edi kan de papa yi ba ye me fre no no kire mu se eye no kre yinti a wontimi ma ha nyina ne se erane bae no yeka amuka sa abusua ne konkohia eso na okoye no wabonu hu modin bia se woni maame no ene ne ba no ene abusua ne nka ye ne behia ba abrantie yi ene maame no ene di nkomo enti omokoye a maame ne se ompene so momu nja awade no ompene so ma awade ni ngu ba ne ofa asen sa awade no ompebiem enti sisi ano ama woni ni nua ba ne ntem aye basa enti se obetumi afre na abusua ni nyina ehia no de sa akwan wo so mo fa so sa mamre kwan so no o matumi aye no entumi mma ne sa because of nem akola ne maame no ana o muntumi nso ntumi nkogu awade no without maame no enti obesre yen wo baabi nankopon ya adoma ye man na wotwe woni abaya ni nyina ebeba ha na de ye ya ede asomdwe beba no na ya ye na abrantie no so ade no na emom abrantie nso aye voice bi de amana oba obebo sa voice na de akire to kan na ida nas. Okay. Production anamontuo ewo asemi ho form na watie no we are simple plus phone and accessories at the perfie na me kanfo awia idi amawo simple plus phone accessories enra krache ne kra no osu ofri he asen fosu ofri asen fosu na enkane no no obefa ne nyoma wo kumase ha bolo we fodi bi ho ena ode kwa asen fosu amanfo obeto ne nyoma na obefa phone accessory di bi kumase ya wo abolo we fodi bi ho ode kwa obi beto a no de aba wade edi enye ena obi kire ne se hwe papa bi a wono accessories adwuma no wabo akokora wom na wonim accessories adwuma ni mu pa eye simple plus ena oso wowai ena oso waso ye baako ewo kejetia opposite kejetia get2 opposite kejetia get2 no market no adehimai market ne abro san no de ne kejetia get2 di hwe ni mu no ene ye kire ne ho ene ye sa kire ne se na so ye de baako nso wo adehimai ye no nso ne Dr. Caesar aso ye no edi animhwe enti wonko ho beye emfiduduo nie ya wode ne ho bo simple plus no onya asembio amanfo beto ne charges beto other phone accessories afei omo be bonaba so enra enaka beye se duni akire ena no omu tepi ano de amakrache no this should tell you say what they will hoto simple plus so a ade nyina dibuawo na wieye mawo entimi nuanom a moton phone accessories sei monso mu brenie monfa sa kwan wei so
na munyan ne panton ni sentire say simple plus no ankasa hye da kru free Ghana ha na wako China ho na wako kyerɛ sɛ mesrɛ brand no ɛyɛ brand a mabrɛ ho intimidie no mepenisei munye ni yie na abrofo no sɛ but you African man you want property like going to the UK and the US for Ghana or say yes that is where my mother come from that is where I come from so I want the proper things for my Ghana people no mani age na abrofo ni nyina ebo om nsam de ma no enti enei se wutie me na se phone accessories business na wo ya fa ho simple plus brand no na ade nyina bedi aboa afei ye ne aye to ne nkronko na yakwa akoton onyi yemu o ye to ne nkronko ne yakwa akoyusu onyi yemu minu aba ma ope iPhone charger ope Samsung charger Android phone charger bia wo hia bia no papa ne de obeye free simple plus wo ope power bank ope batteries ope covers ope iPod ope phone protectors glass protectors no ope hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset ni nyina no ba bia benya papa no eye simple plus phone accessories number ni yeje na fresh simple na ankasa eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 so friend number mu bia no a simple plus phone and accessories ya beje so ya no bekasa na ya kire nsem mu nso e di amawo awiai mabedwafo bebam ewo sa asemi mu nti papa na wudi ni wo fa ase nanim ba ha ne kire se o ye kura ne sister na nya asem kire se owurai ewo wase ba ne de otawachi ho bra wanim otawachi ho okay can say bibia ni a ona ame bona mane because papa ni free mu no bibia ni a ona na me bona ono wote he ote anto akrobo na anto akrobo ye friend say ye friend no mabedu on your tawachi on person on ne ba ne bejaya na okay sana we need din komode ya sana no kan de on person on ne ba ne bejaya ge no wadi nkan aware da ejaya ho wadi nkan aware da ejaya we be ma on ne wutu on ne wutu en woni ni jai no ni jai because that time sana me na akra na kra no okonenya 1 year 3 months second born but taman second born ewo 1 year 3 months na mdishan tama kwa no ko free me chan ko na is almost be 4 years or so 5 years on the free me chan akoi and according to the statement the ex no so can say ma amene free no ka kire ne say akora ne ye oba de be say in case bi anikunu ni nya line of free o no bisa akwa no asema chada ka kire nikunu ne say akora ne ba because dey na ex ne can say uti ni year even a peer bond the same yeah nim idea okay na ba be ka say eye ex ne ba ex ne say ohwede ba enti no na da ye pro so unless otherwise ebia DNA ye bam na ye improve ho na bam ye hunu ni o ma bi say eya emma edi nkan ya wo ana akọ awade mu da jai no eputi bebre na ewo disadvantage lie show abaya mese girl no ye very natural tuntum otomrosie ne ho efe wadi nki akwa awade no de edikan akwa akọ mienu ensi uye awade na gu waba behia bema wotoso mienu ono nso afawo wonene tie wakoye ho ade awade ho na bema no a wawade wo no wo ex ya na onene twemp na da so hwewo ex ni mum ene waba bewo wo wawade na wote ase ni mu bema idie ne nyemo ye no okoyi tugu nenso ex ne nyemo no okura anyinsen ne ma ex ne babe nya onene mienu ba what is happening enti se wo say na wunua bi adinkia wo dada na wutu obi babe ma fo se onkofa oba ebi a wa wo dada ugidi se die ne beba ni trimu ansa enti ma wo dada no ya munsusu nya nuoma bi na mo amputu mu nuanom to a certain disadvantage bia emwa won eja Abraham akwaba nana Krobea mejo so what to say nyankopa adum
atiefo ne adofo ne adehye awia yi Eja Abraham ono ne panyini pa oda Eja Abraham Heba Asante ano papa yi enna se wode wo hoto ne so a da bia meka de kyerɛw ebibiduro mu no yɛne aye firi kwayem ne yɛtena akura ase no yɛgidi ɛno a na akura yɛne a beduru sampempenso yi papa yi oyɛ kurase ni ba ɛna ɔte ha yi enti yɛba sɛ yɛni yɛ nananom akyi ɛno ɔmo nkyɛ yade a akyɛdeɛ no ɔno nso nya bi enti ɛne ɛgye kyerɛ memmoa saa akyɛdeɛ a wanya no obi ba wo a nso bitumi de aboa no yo nana Krobea me dase ya frame Eja Abraham e pacho senia okan mi di mi na nachi na o kyerɛ me no brane haba mai ye de sai are bebrebe ntimo de mo nye number no na muti adanse wi number no ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away your WhatsApp line 0549 10 15 80 0549 10 15 80 ya from Eja Abraham na Krobea kam di nubrane haba man sare na Krobea munia centroni baako ya friend Ajiman sesi ya kase opim so radio ona odi nipa we ma me nti me ba me bona mane no so metima bondi na kan asem na ma me bi free Canada owo oduom na wonya enam yare yi bi na wodi wa call Canada ho doctor say wonyinara enko na waba ha wonya 62 years to bagana ha de joba e otiti dia kese berebe okọ hankosiaga odi akọ hospital bebrebe okọ hankosiaga ontumi mane nsane so oda wontumi na chika se ne ya ose ne nan nifa no emuna etofo se fom de to ne nantini ne to as na hwe na ne yedi mu hye no emu dwa no na wodi ya chini enko no me ba fidie so ye wateme nkan and what friend also was in a damn panel and what they say ample what they say Ajimai and no friend no say Ajimai Matthew being cow tech to a cameras make me a few semi chill would have been one coming man come chill papa with the other corner of the court and to Obama ho ya what the and then our trimmy and son ma mena none who much shino ma mena and sisi yano the chika say yano the nowhere to phone I say kushino I must say be odd Johnson tentem or say Ejabram when is many process names there be or any president doing our prostate a infection one be na sano to see a failure or bami hono now what to be na send money in ejai no fresh my bona man here eh papa na dey know what my way on my go to skagusa oh any pan doors and I'm your feet eti me samo enu no da bia me ka me se enye o ma beti so and I'm holding, and then your mom now, and an Americatuo, Miss Row, you won't go for one, papa, name of Airbnb, 17 on Tionka, and I say, crown out here, radio, be known to her, in a beyond Jabram, can't me so, send a what's in car, and said, what of for now, Tom Quem, Miss So, see, Paddy, oh, ya. So, a chica send, oh, ya. So, idiom that is sure, whenever I to fall, or twas in Trinity, chum, or call him, I said, the about your mamma typhoid, and I said, Osa, and I would do so brebe, to say, would you, son, and women in the 1 years and good year, my catchers, a number of any Biasania, Canada, the Ocotra Bridge Memno, or ya, any of say, be an abrofiant to Asian. Mamma the brook, one, I must say, now to me and Sunny who credit Chamuionra. Why come as I say, not a corn baby, I didn't so, what's your name as I how be, and found baby, and women quite Jusica. Now I can say be doing ya me say be doing papa wom and some of do no say na akọ no pale bia o wan to no and just pale nyina nyo e do ko ba bi kwa dia bi duro bi na sa wan to wan just be do nyina anye e do na mpe e bia na e ho no nye ho na wa yersa o ti mi saw what me kana me tu mi safro ma bia me pro bra na be yersa o tu mfo nyankopon nsa wo Eja Abraham aso ye bi wo hwim school junction he ya e na me wo mi pa chaw adanse ba akosa kan ho Mr. Ajiman na me so open so no obi anya breast cancer na okọ no ho Ajiman me de breast cancer chi na enko no so breast cancer de Asante mema de enkofo bebrebe kase obi na mo pe pani na omna ani Eja Abraham fa ko no me se Nana Krobea eno fo na atwe na oba eno fo na ye
fair say urade madam onu fu here on say ka de hwehwem de ko be pa ne sakwa kese kam so mi di bom bi no se mi wo kunu me ka wona shem urade ka we de nkaye say nkaye so yitufie na no fu ye ehun agu nsen ya abobo apopo ya obi de saka na emututu we okurukura ntumi so me ko na ba metumi so mu na ma ye na onu fu na ye ya na kama mfa mom kakra o sim gokunu wo se nkwan ntimi sire me catch me nuama mo mutie mo nya breast cancer Krobea be do mo no funu mu doctor yi asana ba ama ono funu din ono funu tutu atwedwo mo tuom ama won sane ebe ono funu ahono kese ontumi nya ohwe da bia me ba me dia dance bi se penikese bi okuma se friend onabo ma so covid ma ni fi da chi pe ma bi ti wo se o US no nya breast cancer abrofo ontumi ahwe o me nam dia bibi drama no a ekro me ba me ka omunimu no mperfo bebrebe nimu maami ena me wona namba wa ha me se me di be Krobea ende na next week odi atos na ahwefo ne etiefo mo nyina mahwe bi eti o tie me onya breast cancer ne bia maka chem se ni nyina ye nam yare ne bia na sai nam yare ne ba ho a especially eno e man na wo blood group O positive no eni O no omu nyare o omu odin ti o no hwe di obehuna se sebio ense begu na se anase obon se na joana koda no funu eno kra wo mfa no serious obehuna na no funu na aye den ti me sremo wo oba na wonya nam yare ne bi anaye be ma no nya nam yare ne bi na wo di akiri ne nkwa ejabra metumi nsafro me se nam yare ne ma ne die ne sunson se ebe na nya breast cancer ebe se timi ma nya ulcer ebe timi ma etwa ne bram na mono ebe timi ma onyinsen ya na sei e ma na nya nam yare na ne nani nsai titi na ho na mu dwa no e me ma no so die ebe se ebe ma ne sabio ne ebe ma na afo aketuwa bi ebe ma wonya prostate ti ebe timi ma rubber ebe tumi ama na Johnson tentem na ma na chinka se ne ya na ma ne na ne ya ebe timi ma na nya stroke ebe timi ma ya share rubber se prostate na ebe timi so ma ne be ma na wukodo to ti nam yare na ya kan e ma ne me ma ne ye nyina edi enya enti wonya nam yare bi na wo di akiri na nkwa me paucho me dwa me toawo hwehwe ajabra me kira kwan na kuma se abonti so ya ohwem na wo di be so hwe nyankopɔ tumi me se me di medro ma wa me ma 3 days so wa improvement ya jedro nyina anom ne bra ne ba twusika di number no e bia na asem ya de wo ama na ni o wiase be bia to boss ne tworo number ne ye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 where you me WhatsApp line obet my frafa so obet my voice note 0549 10 15 80 0549 10 15 80 na Krobea what you say baako okay wait honorable mas honorable kejamna also yen centroni a on so yedma o repair fm sisia na jelem ni bi ete baby ote no ewo nyenya so ha na wapa wa wonya bi na kejamna di nanim de ne bae se wawo we de me ka mi tumla na chesi wa wonim kejamna fredi bi sa no se na jele wa wonim agema me ka na se wa wonim fredi bi sa no eti mi metena me twatro eti wo tie mi na wo ye oba won so pa wo de achinchire enu e wasabi watua bi wapunu bi wanum bi meme wo no wadada de onu nyina de still awone ma me so fabra e bia na wo de ne fibroid anase e bia na wo de ne osia kwan anase e bia na wo de ne enam yare bi ejabra be mu waduro na akum enam yare mbɔ na bie wa wo de ne osia kwan afiwo ana anani fibroid no na be ma ne timi no hia enso ne timi akɔ na akɔwo wo se me frem Abraham wo se me ba pen no Isaac na so timi wo Isaac enkola nsu fie ho na enkola nsu ho ewurade wo se ma me bi e frem Basnade wo se Basnade eti se bi wo be die na se ba me ma enkosi hwe so bra na so be ji awodu papa ne bi wo ejabra mo wo tie me wo de ye free area o se ejabra me tumi safro wo de ne esi kye yare me se wonuma ene kɔfom ade be kina basoro me be mu waduro bi e be ma sugar na e stable na esi ade ne wo onipadua na ye friend pancreas won kɔ no ma blof duro bi ebiem na no asi ndem e be se nkane na wo didi a na ndua na masakra emunu na onipadua de adwuma sa ne be ye ti wo tie me nya da bi se esi kye yare fabra na me wo hepatitis bi do tatahwe da bi me ba me ka wa police pani bi na nwe ko UK me se hepatitis bi nti ma me na nko bo so me na otu mi pepe se o UK o ye adwuma de be bua busunya Ghana ye din hepatitis bi se ma nkwa he ejabra me se me tumi safro Brian Tonchia na mfa hepatitis bi no ma na me tu hepatitis no asema okra ya ye bi ha wo eye hernia fabra ulcer fabra usine ye fabra stroke fabra hepatitis B fabra diabetes fabra e bi na ya rib ma mo so me nka se ejabra mi wodu bi wodu papa na dure twatwo me kan wasema so ye wo sunu kuntunu osunu kuntunu osunu kuntunu
Osurukuntu. I love you. Ready? Some medway. Onse eje eduru ho anamani age. Enye bibia ntie o. Be ma de. O men sem no. Eno na kire utumi. No kwasem. Enti duru ho a me pese mrantie no etie no. Etie ni yie. Ka wosurukuntu ho asem. Osurukuntu na ka me pese bisa be me asem se. Ebia na otimidi. Nenso ebia emunya din nti obon petre yo nyem ne beba. Emar bebrebe so obon petre yo sa me kura bi share me. On va nyi zare ma na se mi timi kwadi na se mi timi dina me dina ya na mu ya dina o de bebra wo de no enti wo hwe no be wo obetena wale na se wo be no petre yo no asa ne wanyem petre yo o pedie mo din wo surukuntu wo mu a na be manu edin ne ba sa me se wutimi chese unya wo ire duane a obese me nka ne sa e be sa unya ire duane a obetimi edino wo ire aduane deye eti no mo sukudu na ire bo aduane mo nya de na nse me simi nya gabi kubi hotel me say beka o eja me advert na kubi hotel eja wo say beka o u benya sebo ba me da du me ire radio no me du me ire radio no na me yifi dem of time the bag me na tu ekolak u benya sebo na ka ne ho feye atia donko bi ewura de ade jo yina me pa che wo de me nka wai na me nya na ewura de Osurukuntu na ye adwuma eye adwuma na me pemi na mpa won se kotwe na me se hende sa room 4 hai efia adebeba em ha biom wa go room 6 me ko room 4 me ka ti organization no se room 4 no won se mpa no na me de me ba mo den na ti po se mpa no wo so na ba twitwi mu na pere na se de obi o ti ba seke so no ye ajabra kwamia ba di osurukuntu di number number is 0242 me pa mo chao mo amutie eja number no obo no me sorry tre number no na frɛ no na wo moa wo wada amaboma me be Joseph Kuturu obeba ba ko ba no be baba e bia na mu nya number ne 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 last number here WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 1580 Kumasi abonti so mi wo hwim junction enkran mi wo da kuman abrewana na sunwan mi wo estate wo mi ni brotherhood aso dan die ne hwenam ni Dr. Chireko e bon pe wo amana ni wo Ghana baby bia frame WhatsApp la no ana me numbers that to mi die do be man baby bia la obi ye frame eja Abraham senya mi ankua da sene mo be sa tibika monikasa amen eja Abraham de osurukuntunu man over show over boao amanepa akoso ediabao ana Krobea mama ha ni adwuma madase so mo bo adwuma pa odifo na Krobea Asante odifo ma piao mi do wadru kuti me se feme Krobea Asante ni scan de wonye na sebi emani bi mo ahyo ho bone papa emani bi ahyo ho bone na Krobea sense utimi say akora we pa no enye ne ba wose me no nenyem be ma be titini mo wure ma hweme saa mu hospital ko oni bi kura construction work ba kwakoye a obe pesika baba be hwe opemfo onyem epukura be wo enimu eduro tutɔ ne nasefo woyam sesew akora ne ti hu pa no ne nasefo bebebe ntena na Krobea we kura sika no krampo kan ne isa wonye sisa sanyi se we eni hɔ a kai bi krampo sa sika no kwa bobo no krampo ede ada top floor na kwa de ayi bibi ntena na Krobea wonye odi so for Krobea na usuni edum kwa ngoma ana de ntia mfrɛ sofo no ebini dwuma wo ye no e asofo dwuma pa ha na aye no enti de ntia mfrɛ sofo no ebini nti abrante no onyine sika
onyini sika bi se kwase ebu no ba no ebu no me kwa me ho se nkiswa se ade ya nya wodi obi moja na behwe no pa na oba nim se ade we nya me dia be manim se we nya wodi na ono bu yi ne na wo bo ho kan de ana onyini sika onyi sika no kwan bi o fa so ba sika no ya wonye Krobea ma ho unya ketwa fokwa kunu na fokwa abantia no a we ex no sebe na dwun wo fom papa njo mpenkwa tebi onwini nkwachi ne buso fonturufo nko twen sika manas mbe mra bo no wonyini ne nyini tina mo nya mu da adena sem bonni sei na Krobea piao. Good afternoon. Chiawene otiefo nyina. Medin ade odifo Japan. Mekasha free tema mishe camp bekire. Ana afutu amre ma branti enje sika no onyi. Nemo sika na oje ne sha. Onye 1 billion. So mo ntria ma no a on one kasa hunu kwa ya obefa so onye 1 billion na Krobea scan ye so oje so oje na oba na be na fa kwa bonus be bele chile zo bia o ya show kawade you can say o trama be ma wo fosa na okoda ya no na chikura wasa badwa to wasa jiwatum na wasa ne boni se dia iskana kura me dia e ka me kon fa bi nkan on fa bi nkan kura iskana kura so na Krobea tietia meet me na Krobea obano ni be me kwasi ebu nu obu onyi sika mo fa kapra kura nchewo o ka so wonti o mo o pe no fa nyewo on ko send kodu ba ko tia dum say ye run two dum say ye that was great man kasa for crop mark friend onyi sika why kini mkasa fi asante achemfu ase pacho na onyi sika why because enaga na ma na ban binim de o musi ende wo se oba ba hwe na pa so na o de no before friend onyi sika why yeah good afternoon Nana we are adwuma na ko nsia pa we ofori ne atwamam abeto we dress shop Nana kati ne onyi ni sika kwasi abu na akwa na abu no onyi ni sika ba to onte so Nana onte so onyi ni sika mo mfa nche Nana onje michia madam fo yi ma no ahenkora adanse meduma otio papa Nana nye okay offer to sum you no enebe yire say digital heba grow fine edru no eyedu papa uniadofo awutie mi se wunya grow fine no binom ya mana moto na kope edru yi binom wonum ato awuntumi ne ditititi ye na achi wei onsa ne wona edru anadwo awuntumi na wasore na hoye obuhu wonsabuo munye enam grow fine ti adanse e ma no di enti doctor no ye friend Dr. Menses enti ma mo nsabuo munye obi de makra obi bua eba dodo obi nso de sebe ya wonko an wote unya grow fine no mo a wawie se wo yade anonum grow fine onyare kra anonum bi na ma unnecessary vitamins mo ni padua ne ho ban wo yade ma ho to wontem ba bi eto no bi akwa abenya bi bra wo take fimfia front desk ebi ho ye number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 onyame wo ho heba for basa heba capsules no be me unya binom na waye mrempam we be ye free ho infections adokro wo ne beko ye funum hawo bi abeto so a wo ko enkro no e be free ho afi e na oba sebe onsabuo ho hawo e wo so ana koko bi tete we tumi pai no
ni nyina bɛkɔ wabra wonya basa herbal capsules na wamemene basa herbal ointment ne de wo ye oba tan a pebisra asra oba no asabrantosi ahohye pampers rashes asram ene eyam ne ade no ebi ngu akwada no wo panyini kakaje ese wonsa oseye nipadua mu ya skin rashes honam kankan ene nantemo apropro no ni nyina bɛkɔ baby etu no bia wokɔ na aka se wo pe basa herbal capsules ene basa herbal ointment ya obinya bi ye number ye 0244 267725 oba de akra for 2 akra me dasi akra abusua sabre ade no abeto mo na ese omo so on bebanti na make se for 2 no omo enkeka wo mo na wo mo mra na afei de wo ho bia na yenhwe ne yenka afei ade ba ko a sisi abeto dwa wo se abusua ne dwen ho ansa na wo ba akwada ne de no sa wade ne beguo se enwu eno da nkyɛn na emo makwada ne de se nye wowura yi ba de a eni se ono na bo ho sa aka no na adesua de ba ko o ha de abo akrachi pa ne se oto akwada ne din ba ko ne etoso mienu oye oba no wade anya sa anka krachi nko ni case entinti ena badin tuo ya ne ta hia pa yedwumadie so obi aka akwada asem yes wotu ni din ekwan ben na afa so a wotu ni din sakrachi ya meto badin anto badin no a enka woni case die ntra go ni case ne se sa bre no a omonyem sa akwada no na onye ne ho ade endi kwan bi so na mamre kwan so na enye ne yere endi sa bre no ko ankoto badin no a enka hin no obegina sa akwada ne ye ne ba sa bre na abusua ne nimu wo mse no wane na tena mfie mienu mfie miensa asese de no wo ka no nanso so na eba na eho ade ye maamu ntu no abusua be kasa ye nim no de abu akrachi ene de otu nefo e ma ne fidie na wasunsum no a ehwan na sabre ya so wo mo na kokon ano ene se oto akwada ne din ne etoso mienu oye akwada oye oba ne ho ade sempo oto akwada ne din na wa anye oba ne ho ade a enkanya wade enti sabre no enko wanya na asem a enko ne oba no ene yi no krache no a ba betomu no ene nka beka na pra wo ye ne ho ade sisuo no na je sa abusua ne so ye dai abam enu ti na ne kasa mu ka abusua obi beka se wo ne oba ne na anya na abusua ne so wa ye ne ho ade ne de abusua no ennimu enti abusua ne ka ho enti se wona ne wie ye no kra no se ya ifra bi a enye wono na so koyere bema no abusua no odekɔtwe o manim na abusua na koyire de oba third person no akoyire ne se ye de hye no we ne enim se ya gi ne trinza enti wabade a wawie obi ade fa se ebra ne yemfa nkɔpata no good enti akora ma yemfa adesua we ha kakra ne nsi ya na omo ba ade aka ne atoa so eja kwa me na for 2 me da se yenhwe ade bi ema ne mema yesisi no na nye se asem bi ebeba bia ye fese ye so bi si yawo na mu ma desua de na ewo mu no ena se wosua bi na ye kasa yo emema bi hwe nkrofo ma paawo pa je mari chiri ko se waji di kakra wodi nko twitwi ni kakra bia